said Dortmund match said what game no woman some alizu and watch team my friend say Leverkusen Enra woman some ashaba ama mains no phone bobo kono woman some ntimi ente enwa no aya branch man say Alex Grimaldo no and some man said the only goal and some other man say that your friend say no and some Leverkusen our brand pay no ya dey aya update nyina so adema na German say kan nyina no say player your friend say Omar Mamouche on sa kwara no ya dey kan ya betu gas oyobi no and some other joining here and I Robin Koch and so what's our calling you know I am and watch about second goal so my side you have San Frankfurt and okay assist ABM and some mama na Chesano Cotano one of my assist me and I shall go back now Jamina you know so way and some about to me at the last game of player you found so Mama Mushino one of some Adiamani team you found Frankfurt and my update to Eba Honsamano yet the MBH after Sandra a Koba Samu Dortmund wamusom aluzo game no wonim sanam woko table no so a womo tonso makoma akọ enkro na chese Dortmund at the 9th our Germany womo Bundesliga table no so say no ama pressure and mount and some our coach na ya fan say Nuri Sain and some also na Germany nyina no sa Manchester for no mo former coach I fan say Ten Hag wonom abaya juma ko ye Manchester Ten Hag mom and omdiri aba say bia Dortmund adjuma no and some betimi akọ adiama no esa say de nyina no sa no, yes, Ore Fanasatana Kukaya, Dortmund, just some double game against Leverkusen, Amasa game, no, Wamusum Malizuye by 3 goals to 2. Manager Fanasatana Gako Stadium, and some Akosha Bonibi, and the Ama pressure Abakotena, Yafanasa Nuri Shain, and so Ama Meno Casanino, and no some I likely set and Hagano, and some Nabetia Jumanaya, and no Kaka Abba, and what Jufi, and some double game, not Juventus Timino, Adea shocking is that massa mutimno mo lose game monsua muntimi win and cry anymore na jaya shocking and some other say Juve and a game no womom ani Atalanta about 1-1 and one game about so you tell us I appear Kalulu one of first go Emma Juve and a mature retagi and some Aristotle parity and my side you find us Atalanta and AC Milan Timino womos some Ashem Yoni Amaku womos some Ekanamu Bako and I branch of Sam Asani Diao one about first goal Tio Hernandez Alavo Pagan Emma Rafon Leo and some about second goal no and some other AC Milan and I game a bass and one of them said Juventus or Mugamma Shak Falcona Vanessa Pierre Kalulu and some Amami Wano a man of the match award and some other player away where you'll be a AC Milan team almost saying Wanyadie, animal cast on common loan, and some Amajuve acquire no match Bia Pierre Kalulu Abobiano, Juventus fan Bia the other says and a mountain paw, and some hours for Enra, what a man of the match award na Adeba Konasa, Juventus Abo, a year half of the season every after 19 matches played, or Bianua, one of other Juventus, Omatuko, and some Adea Akye one West, and some other draw, Nasurin United, and we'll call it Juvenile on Zoo game. No, one of Atoso Makuma enum na just drawn a dosua and update to Abanano Peno yet I stories in no and some Natema yet from an old casino report to me Yanasa and Ra Wabio Kobasa Premier League Gomoso dia Baswa Bobo Fanasa Brentford I will fear woman some Anaman City and some about 2 to the Man City second half no fell 14 about 2 goals and some Man City 82nd Juan Wissa Etebako 90+2 and about St. Christian Nogard and some Alavo Pagan and some Adama Brentford and one Man City for no Wabrobi Adams winning by 2 goals to 0 one some a drop point and one some a draw now Jamaica can in understand and they will call a Man City first way. Man City Bobokono from winning position. Sankebi Obo game na Oma take lead. I will be able to radio. Man City at the back Koko. Woman drop points no Marco 14. Report to me way. I had the highest ever in total. I was season Bimo and the manager. Your father's a Pep Guardiola and some our Premier League in Ebin Sita. Sabia Man City Bobokono and some about Premier League season and the manager Fanasa Pep our bra from winning position no one from
about drop 14 points and they woman some ayabi now Jamini out of 21 matches yabon manager for Pep woman winning Makuma 10 and actually was we ate the lowest total and some our top flight managerial career mo and some other manager for Pep our bra yabo be at 21 matches no wa draw Makuma enum wanum alizu Makuma 6 one some I win 10 was starting the coaching career baby to say Anthony da after 21 matches and some our league BM amano casino and no some I update and one no mama I am not tenam omu coach no na ajaba ko some ansa odi can't Pep answer na manager for some Pep Gajola and ra one also was watch as Amsa draw no and one a race or to say the besia na nyesino and a Pep pam power no and some I can some to say our post match not just I know and I said ni baba yenyai yen some coach na your fans Pep and some other two job. A bit disappointed because we still 2-0 up. We didn't manage before the 2-1 after we managed really good. But at the end, strong there because for the absence that we have and unfortunately today we didn't take the right decision. Yes, I know I am some manager fans Pep and I'll tell Adea accepts Emma and Robert Biomo game report. I mean, Yansano Pino, almost at a flight, I'll touch it down. And some our Manchester Chrome after Senra, Wamukobo 2 our Brentford, no, Wamus some attach it, and what gamer, not Tenam ever fear any Bobo fans Liverpool, and some about Kaya make a choice, woman almost a record, I came, Wamusha Liverpool away, and I and Liverpool team no and some about one or draw and one game no the and some other Sakatana you can have some Chris Wood or no and a share go Adama Nottingham I 66 minutes and a Joko Shota and some Aristotle parity Adama Liverpool Boko and Ra one more game and a Shota say one castle an inch on your happy at there was what did you about and one game no a game and all Sanka Liverpool Ewini and to draw no I'm on your happy Joko Shota and no and a goal scorer your father said Chris Wood and also say what did he about and not draw no at the Sunday at Nottingham Elisu game at the no man Liverpool said pan what Liverpool and some Jawa na Sunday on my board running I said yeah Wamulusu game and ra na Jamaica can so run your fans Evangelos Marinakis I know I Greece ni one and where your honor Adama Nottingham Forest Shack and some other run about me or game and one Waka Kojina I Nottingham on my dressing room a queen on Oban watch you some Wobano party our watchy I just own a born in Quadanina and some Abaso Sansa one more any Liverpool and a Bonwa gamer and some Abasun to run in here on Evangelos Marinakis or no and a born in Quadanabasua and on some update to Abba on Semino yet the Amia Jeffana Coacher your fathers and a slot or no and was say you want to just say and your team beyond and Bobokua your fathers are not ten a bar which me create chances to say Nam Ajaba Conasan was second half of the day no did about some Montoba our soro no Sanka Liverpool every year now so the SCNSC your coach and a fathers and a slot. I couldn't have but definitely also the defenders because I think the goalkeeper had to make a few incredible saves, but their defenders also prevented some shots on target because they blocked almost every shot. I couldn't have asked for more. The second half performance was outstanding. There are not many teams that can create so many chances against a team that's defensively so strong, and unfortunately we couldn't score the second. Yes, I know. I am some Liverpool manager, fans, and a slot, and I'll tell Adea accepts Emma, your chef, and I know Pewa Bra. Yet are some other chip of Edumedano, and some like the Emma and what Chelsea Bobokuno. Mamma Franco, when I'm so almost so comport draw now. And what Kankayabu command ye. Now, the Chelsea and what Chelsea Timino, woman some upon ye cards 2-2. Our prejudice and what Anchabiana, just a player. Your fellow Palmer, one of our fans go some other Chelsea now, go on the
say MC nyansa na omukoba second half Antoine Semenyo wonom adama bobo kwan sa Bournemouth omunya penalty Justin Kluivert slotty home Antoine Semenyo ensom about second goal adama Bournemouth edru ba bi no na chasa match na ni kwakwa nyai aye 90+5 and a player your fellow Cyrus James ono ensom Aristotle parity Emma Bobokua your fellow Chelsea Enra and in some pinano ensom ada buyer na the actual points mama incident and no some see as a player fanasa David Brooks ano ananka bobi ya tiafa so no so makukura ya chinyumu no twene to from anam abokasa referee sanete dia I was so ba aye pitch side monitor na chasa referee no amewesere ade city na anya bia recommendation and some say we be na red card and we confirm it referee Robert Jones and so called pitch side and some akosha monitor na yes we and some about the first time this season our referee I rejected red card recommendation say be ava I recommend you man say I red into bra never check it when every declare will be some I rejected red card recommendation am Senra and also some akofan sampi abai na Jamaican you know some Bournemouth one so coach I found Ariola or say Rhys James e go no kwa share ya na no I from free kick you know was so born or some come born foforo essence kukureya and some stopping the player say be a sabi you know and some other blockade Rhys James upon no it will be a Canadian mom enra wa be come so we game mama Antoine Semenyo and wa kodanum ati him no one that medical to him say Liverpool team no wo some any bre Antoine Semenyo and some enra one goal one assist yentie Canani akodano. It turned out it wasn't the winning goal. Yeah, Ryan Christie got the ball, and where I was positioned is where I'm familiar with getting the ball, shift and shoot. So I knew what I was going to do as soon as I got the ball, and execution was right and went in the net. So happy with that finish, but also frustrated as well. Felt like we should have got 3 points. Defended with our lives on it. Yes, na Chesenwa no some komunyo 3 points. I know I yes Semenyo afe Enzo Maresca manager and some other Chelsea and was say a moment can be as some say now some komunyo na manager na jatu say moment die was almost struggle say Chelsea ever show goals. Chelsea's almost create na mom say be ya born about 20 na say what me ball be a 50 shot na be a goal so ban nru dia wo say draw na just a jumpa yentie Enzo Maresca much more, especially first half. It's a game that we could finish 2-3-0 first half, the amount of shots, chances, but it's football. The negative things is that after we conceded the goal, we completely changed the way we were playing in terms of we drop a little bit. Yes, I know I can't from Bafema Djokovic. Never Djokovic, I record all can open era. I player or no, I bought the most Grand Slam singles. I Djokovic or no, I bought near. You can say 430 matches our Grand Slams anymore. Roger Federer 429. There's a Djokovic Abesa Federer home and Serena Williams and 423. One of them player when you the most wins our Grand Slam open era 379th Grand Slam win. Djokovic enya ewa bra. One of some team kunmiyentie Djokovic ewa bra. No de kakrabi etuja. You know, I love the sport. I love competition. I love you too. Thank you. I try to give my best, you know, every single time. It's been over 20 years that I've been competing in a Grand Slam at the highest level, and whether I win or lose, one thing is for sure, you know. Yes, I know I Djokovic our bravo child Portugal after your friend Jamie Faria. I know I 6'1", 6'7", 6'3", and a 6'2". And I record and an open at the MI young come 93 bar. You're the latest our transfers ever bar. Sompanie enyumunie, sompanie kasia bonie, sompanie osompapanie, sompanie radionie. Yabo, yaba, sompa, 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 sompa.
we so massage best farmer ni biem na manfo nte ase de ntia da bia me no baye so from na so abibra na mete so dodo na se ba na mo aye susumu a me mo na se dore no nyini from me secret ni nyina ni akuafo nyina ntie no ntie na sopamu no matimi agye abasobodie yi bi Vital 05 ena me didi me kua adwuma nyina na Vital 05 eye nuane nura ebo asase ebo anobaye na bo mo kua ne nya sikantem enim defo ye hwehwemu ahunu se Vital 05 eye nuane nuro bi a ebo asase na dane asase ani ebo nuane hini eni nuane ankasa ho ban secret ni nyina ni enti okuani a wo ye mo a wo so omoa ne nyini from wo wo do atosode a enche na ewu ana wo ye kokofo tutumrika na kwahwehwe Vital 05 achira kwan bogo so ne nchua so Yankopa agrochemicals Philobed agrochemicals Sofomame ana Israel Sase Ventures Pristia All is Well agrochemicals Akuafonti ena Hawa agrochemicals Bodia Dumping Peacemaker Abraham Ofori agrochemicals Dunkwa Onofe Manso Amanfi Israel Sase Ventures Asankregwa ene important Monko Jaisaye agrochemicals Vital 05 edupay to be honorable and to boss yakunwo wo suano eja se nchen wa yerede Alpha Omega Nkoranza Old Market Francis Terry agrochemicals ne nkrabata bia eben wo nsabeka dupay Vital 05 for ahoman so 0243 852 751 and 0242 263 780 and 0241 531 526 Kaise Divine Winners and the NKO agrochemicals and Akofa Vital 05 abase okuani obedi dipeche Vital 05 and no buy mojedro. This is Sompa. Right, ebusan for yema munyina achen yebesan adamu ase se matwen ye ama yakọ aba yekọ fikasiem ewo Sompa TV yekofa agudie mu nsem ya edikan tip of sports at the braille baby ayedri wo hwe bre na simadua sansia abo apa anopay nonson ehom yebekọ afuom na yekọ afuom a ye the Vital 05 na ekro Ghana ha say there obi anim say Vital 05 organic liquid fertilizer wo dwa so eboa akuafo wona ye moa wona ye edua nobaye ahodo nyina yetwa nti aka se nobaye mojedro no kwasem ni achinje abia eni ho adanse nkuto ena nkrofo di efa Vital 05 ho sima dudu mienu kodunu ma ewo ye nimu Vital 05 mpanimfo atena se obebo ye nkomo yewura Hensons atena se ono ena okasa edema Vital 05 ena by extension Divine Winners Company Limited Oma atena se ewo ha Evan says good morning Owoahene morning na apom to say na go bodom ye de nyame ase ye mo afinhia pa afin komesa ho bebre amen we ne de edikan ya ye kasa afidie so ewo dwumadie eso last year sha Vital 05 dawura ye boy ye nkuta ho amu ne nkrofo di ye akuafo e frem akuafo a eto ene ade response na to say Owoahene Nyankopon adom mfa konyo is na menchia wona ajibre na wotie Sompa right specifically akuafo sene se adreba kwanzama mo ne patemu no akuafo aja tumprekope right na wona odidi wonjuma no so nyame adom adanse ne ba oba ebeka na ma ofron so ehunu ndi do bibia ase right do bi sa ya last year no wona oto obi no ehunu ni wadu ni mu eno nti ogusu a wo yisu right yo and for purposes of obia ebia ne ena ye da edikan ya ote Vital 05 wansem by way of say ye tena say ye chrechere mu say dia mano no Vital 05 ye dro ben ya mini ameda ase ye ka Vital 05 a akoye ti say wo fie na odwa aduane awie dwene a odwa wie no manche ahai wom ko bi ti wom amane ti wom body high wom no go to go bola so go to go was fa bre na pro de moa e ba asne mu mo sure ave so e sign pro e manso gina asne mu mo sa neoma e ya hoden so nko a e bo asase right eno nti
adeɛ bi ade bɛtɔ ase na ɛso yɛ aba bia no ɛboɔ ma ne fifi right ndu bɛhyɛ ne nso a bɔɔla so na tie nko ne color ɛyɛ dark ɛno na mpempi no ebimu ne dua amon sensan wɔ fie right saa kwan yi so no the violence ɛtena saa dan na ne banche ahan ne ade no fa brɛ de pro yɛn fa kwan yi so ne nya ahoɔden kro no asa no ma yɛde mayɛ no a fa brɛ no right na yɛnyɛ ɛma akuafo a ɛmfa brɛ mfa mpro ansa na wɔnya ahoɔden no ɛna ma yɛde vital 05 right ɛba adwama so ntu bi sɛ me a vital 05 no ɛyɛ ahan dubina duan hini nsuane ɛna ɛka bom yɛatwe no biara no ba ɛhia ɛna yɛde agum sɛ kuani wahan wɔ sɛ tɔfo mpro ma ahoɔden edubina wɔ sɛ tɔfo mpro ma ahoɔden no ne nyina gutuam sɛ tɔna kogu sente ne sɛ yɛwodua bi wɔ hɔ no mu a wona na bi ɛna hyɛ aseɛ na saa nnɔbaeɛ no ɔyɛ mu adwuma ɔhyɛ aseɛ no onya aba paa wabɛtena bakɔsɛ mu sɛ koko a bag na onya kodwa ma so na dɔɔso sure sɛ kashiwa na onya na dodoɔ mu nanso ne onya ne saa ne nyinaa yɛ sɛ abɔdeɛ biara no yɛ ɔno bi wɔ no mu a ɛkyew sɛ ɔpa na ɔmpɛ nipa yɛ fam enyini woyɛ nipa a ɛbɛkyew kwan mu right ɔbabunu bere mu waawɔ sɛ na ɛteɛ no ɛnde sɛ bere a wanyini woyɛ ɔbaa waawɔ sɛ waanwo babunu mu na akɔ w'anim paa ayɛ na yɛ ɔnɔmanɔma bi wɔ awɔ ho a ma ne yɛ den de ma wo saa na ɛteɛ wɔ nnɔbaeɛ mu wonim sɛ nnɔbaeɛ bi wɔ hɔ no mu a kane no bag na wonya no enyini paa wonya bag ne saa ɛnyɛ no nko a na kɛseɛ mu right bronika na size sɛ na ɛteɛ kane bi no enyini ka no a wonya ne saa ɛnyɛ no nko a sɛ na ɛfa flowers yɛka no nhyɛne ɛberɛ bi akyi no wonya ne saa ebi kura wɔ hɔ no mu a nsuo no tɔpi a dodoɔ a ɛwɔ ho no purugu fam ne nyinaa yɛ sɛ hormones a ekura saa nhyɛne no ɛso ate ɛba ne saa wohia aduru a ɛbɛma no sin dadaa mu ɛno ne vital 05 ɔbaa waawɔ efe bi follicle stimulating hormone duru bi wɔ no mu a sɛ ɛkɔ fam a ɔkɔ hospital doctor say wohia aduru ɛma saa noma no akɔ soro bɛma testosterone na ɛboa ɛma ho kwamoa ɛba na ahoɔden wɔ mu no ɛkɔ fam a doctor ka kyerɛ sɛ wohia aduru ɛma saa noma no asin dadaa mu na onya ahoɔden de awo saa de te wɔ nnɔbaeɛ mu sɛ wotie me aba bi na wonya baabi a ɛtwa mu wonya ne sɛsi a wonya vital 05 wotie no aba no ɛyɛ nketewa ɛwɔ sɛ yɛ akɛse a wonya vital 05 wotie me flowers ɛwɔ sɛ ɛba ho flowers bi ɛba ho nnɔbaeɛ ho ɛwɔ indication ɛwɔ link to aba no a ɛbɛba ho ɛna kɛseɛ no sɛ ɛbɛ wonya flowers no ɛwɔ odua no ho a wonya vital 05 afei tie sɛ wahan no amoamoa ɛmoamoa ɛyɛ den sɛ awia ɛbɛbom hyɛ no soma paa sɛ saa de te a wohia vital 05 organic liquid fertilizer yɛwɔ adeɛ yɛfɛ do trichothanol ɛwom hormone saa adeɛ no ɛboa adua a ɛgyae ne nyini adua a ɛgyae no tenten yɛ ma ne sin dadaa mu ɛfɛ bi bras no steroid hormones ɛwom coca-cola sɛ saa adeɛ no ne deɛ yɛma dua no wobɛhunu nneɔma a saa nnoma yɛ ne nyinaa ne pii na ɛhyɛ vital 05 mu ɛne saa ma ɛwu tie me na wopɛ aduru a ɛbɛma wɔ asase no ɛsi te bia dadaa na ɛboa wɔ na nnɛ wonya no a wonya vital 05 ɔwɔ ɛno wonim bi sɛ sɛ no adults odwa so na dodoɔ no a no bronika no sɛ inorganics sure ebi wɔ hɔnom a ɛnkyene wɔ mu ebi nso wɔ hɔnom a acid wɔ mu asase biara no ebi kura nkyene dodoɔ ebi nso kura acid dodoɔ edua bi wɔ hɔnom a ɔpɛnkyene pants na wɔyi edua bi nso mpɛ koraa right ntumi yɛ kubedi a esi poano a enyini fɔmfɔm paa sɛnni sɛ poano ɛna nkyene ɛdɔɔso nti ase a ɛyɛ poano ase no nkyene wɔ mu nti dua kube ɔpɛ paa wode kɔlɔ bi a nkyene ni a ɔnyɛ kama sɛ ɛpoano baabi a ɛmpoano no saa right ɛno nti wotie mi a wodua no sɛ bɛhunu sɛ ɛpɛnkyene anaa mpɛnkyene no wokua ne wunhunu ɛno nti wotɔ aduro a hunu sɛ aduro no ɛnkyene ɛnnɔɔso wom anaa acid nɔɔso wom already no saase no kura nkyene kakraa bi pɛ dua no a wode kɔsi so no sɛ wotɔ aduro a nkyene dɔɔso wɔ mu a asase no mu nkyene dɔɔso ɛba ne saa asase no yie yɛde ne nkankorɔ si ntɔba ho wotie vital 05 yɛne neutral sɛ nkyene o sɛ acid o play role no nyinaa nti wotɔ bi a adeɛ biara wodua biara no
enwe se eyenkyene ne wom ne be haw anasa ase ne wom ne be dɔso ni nyina no eboa me kana nyade entozifo mutumi egu wa obi amako wutumi gu cashew wutumi gu cocoa wutumi gu anka ennobaya ahoro ni nyina no wutumi eto vital of ekokugu ti national nso maka acho se fertilizer nso ye fa siwura ye fa nko aboa na emom no nnobaya nya from ahanye fe abanya akese abanya de eno na wohia sabe wutie me na wo ye obi a wo ye chinyefo a me ka che se kone kosohwe ena yetiawa akwafo pinua no ade ye ni je wo mu ye se wo sohwe a wo sabe twa wo ho agibi ton right aduro no wunya vaso wo so no na wo sai enya sika gu botum akwafo bi age no ono aza toma akwafo foro enti sabe wutie me na ye kwani na de wasma wo kan se mi bi da aduro mu be kan de na so wa to na hwini Mr. aduro na beje wa ya atrema wo de wanga ko na ko sohwe na ne omno ubehunu adi ho ananse Mr. ukọ na go pa aduro no a ebede no hu se aduro na bi nie vital 5 no ebede wa hu se ebi nie mi ne ba bi o manim meja ka se mu na ma no na ma kuafo ahunu ukọ na go pa vital 5 ne bia na mo hu se wei ene ne ye kan wasem wo Sompa 90.7 FM no so right Mene ba yenkwe yebe den ye kodwa so a ye hu se vital 05 enie medase boss chairman na message ya Sompa tifo nyina eni ekiafo nyina Michelle so ye keni na se okọ drama so na se ope vital 05 ni biata ene eno bebre na aba ena no kwasem ne se edro bi ye papa eya na nkrofo bebre fa kwati kwan so pese otwa bi gu mana se oyebi Michelle so ye keni na se okọ drama so na se ope vital 05 ni biata shenen so ma me se ye 1 liter bottle ene ye 5 liters bottle 1 liter ni ye toa ketwa ehemu dumie ne eye 12 okay and a 5 liters na gallon and nso shemu 4 e box nim na ke bottle ketwa no ehu nyina ye fita ehu nyina ye white krata ana brodi beka se label bi fam ho and atosudie bebre ni nobaye bebre ne gu ho nobaye ni bi dose pa e ne gu ho na ade ba kon so ade be hye ne so pa ma me ni se pata nso munam fish eda ho okay and a 5 liters bottle no so no uhu edro na nkasa wom gallon nim uhu edro na nkasa wom edro no ye dark brown sure and also so no atosode ni no bae bebre nso egu ho a and also pata ananso mu na fish enso eda ho ntimpa cho ne nso mame kienim se kopel vital 05 to na also embo wukiayo medase okay mini aba menso medase dikani we won sempa min se wo we kwani papa bia okua no hia no ubisa won se mi se aduru se ka bia mede no metwa twa to say you good to say shenenso aduru e vital 05 won saka bia bonika se mi twa 100 mils bia mana na bi 100 mils no ma de kwa ye de ni bubu a ye de ni susu e mils no so nya adonu bia adonu tie kata so no ba ko ubuma ba ko a bonika se 20 mils right adonu ni tina kata so na buma ba ko 20 mils one day buma ko 5 enum and 100 mils aye kan sure we are referring so 16 liters shanens one me pa dosage no 100 mils of vital 05 is to 16 liters of water okay any shanens so we are edua no fagu nko hine no bonika na rule zone we go we are but never go abena no ho no afi na han no so fagu so se dua no wa che no anya han na mane hawo de hia eye hini no na ho no bonia na fagu so sa no ba bia wodua bia no sa na fa no fama ye okay afi wo nye moa akokọ nantwie abrechire dabo akonfirm abo bia wonya bia no ye de friendship e de ma no aduane ye de fra e de ma no abo ne dia wo from e kama na didie e kwa animu appetite for food kwa animu afi ahode sonko de begina nyarewa ahoro onya enye se yare a che no wukoto se sane yade tiniye pa na chede so me nemom no yade ne maaye no higher time no matiase me ahwe wani mam do say yes o be sorry yade ne maaye no o de ma no eboa no
ema no ye de say ade ebetumi achintukani ko bi nagu ye wo bibia achi right but in time now so anyway by numbers no okay bia no bi pese ofre mo obi pebia to anopai kura sese ya waten kan kura obetima hunu mo wen yo ya so kese no e wo kumase o pese oni edi juma tu no man kese a kumase na ye wo kumase ma woni kumase no free airport about e kwa loga yansna aba post office in Prudential Bank e di animhwe kwansama mu ha ya to abete be bia to odo bia no wo kwa edi ne vital low five fish da ho nya kwanza kwanta chiwan ya to abete be bia to aduru edi ekua no kɔ ne ko bisa wo pe aduru mu chechemu wo pe bia ya ton no wo pe no mama kan refiaba pe so nya mu chechemu bia ma fa number yi 0244 0244 24 79 18 0244 24 79 18 afere chief farmer o frɛ no a obɛkyerɛ baby pot ya obenya bi number ni 0243 852 751 0243 852 751 Edo bibia ase right yense bedam panimfo ase vital 05 mpanimfo na wote won ka se obebo yenkomo aha eye Sompa 90.7 Adea Akye Abia dwumadie eso enie ye na ye homra ye ba ye be presentation no emu ene ye kasa ede afa ora ye hwe the mechanics of ora no die na wom anope ye ba na yaba abekom ede ama good morning afi wenso massage best farmer ni biem na manfo ntiase de ntia da bia me no ba ye so from na so abibra na mete so dodo na se ba na mo aye nsusumu a memwa na se dore no nyini from me secret ni nyina ni akuafo nyina ntie no ntie na sopamu no matimi agya basobodie yi bi vital 05 ena me didi me kua adwuma nyina na vital 05 eye nuane nura ebo asase ebo anobaye na boa mo kua ne nya sikantem enim defo ye hwehwemu ahunu se vital 05 eye nuane nuro bia ebo asase na dane asase ani ebo nuane hini eni nuane ankasa ho ban secret ni nyina ni enti okuani a wo ye mo a unhu so omoa ne nyini from wo a wo do atosode a enche na ewu ana wo ye kokofo tutumrika na kwahwehwe vital 05 achira kwan bogo so ne ntwa so yankopa agrochemicals philobed agrochemicals sofomame ana Israel Sase Ventures Pristia all is well agrochemicals akuafo nti ena hawa agrochemicals Bodia Dumping Peacemaker Abraham Ofori agrochemicals Dunkwa Onofe Manso Amanfi Israel Sase Ventures Asankregwa enen important Monko Jaisaye agrochemicals Vital 05 adupay to be honorable and to boss yakunwo wo suano eja se nchen wa irede Alpha Omega Nkoranza Old Market Francis Terry agrochemicals ne nkoraba tabia eben wo onsabeka dupay Vital 05 for ahomai so 0243 852 751 and 0242 263 780 and 0241 531 526 Kaise Divine Winners and the NKO Agrochemicals and Akofa Vital 05 Habase Okueni Ubedi Dipeche Vital 05 and Nabaye Mojedro Yenina ye tie Sompa enokretro do say yenina ye tie Sompa Adea Akye Abia live ewo YouTube Sompa TV and Facebook and so Sompa 90.7 FM Yebeda Vital 05 mpanifo ase wo me de nkomo ne nkyerɛkyerɛ dwumadi abreyen yebewura nkomo no efa etoso mienu aha no ora yedim nkomo na ora no efiri bra omampani ete saa badwaku no nipa kasa ho a na yepesa no pay yehunu niema bi ntia wo mte ora no empotama no mo campaign mu omo opposition no niema bi ntia mo kan so mbete ora no ena no pay ye ba be ram na ye dididi mu nkomo
na ewia ebetira adwene kakra ewo ho ene nso anantwisem no yebeka nantwi asem empanimfo a ewo Nkoranza enora wo mahia yebeka ne say stakeholders meeting wo mo aye asi ginaye bi efa anantwisem no eho na ginaye no nyame ya adoma sanhwemu no ebeba so eye adekye benada ebe nso mpanimfo ebe na utimu se nana man hene ene fresh sanhwemu no nana kwa mbafo e otoso 9 ono friendshemu no na nani abre se yebetu anantwi na se emrahye badwani owura Emmanuel Kwadwaje kum no waase bi okasaye nani abre bambo empanimfo security for free fire service immigration ekosi police edukosi NIB omunyina obia ni abra obia edi nkita ho a ese efata ewo ho na ebetumi aboa ama nhyehyeye no etumi akoso na niema esisi ye ne gina yesie no bie no yebeba abiebie so kakra kyero na afi ye de adi nkomo na ye nyina yahunu se anantwie no se uye agent a wogi nantwie no ba gyaye o na ne ba no so wanya ya na nanom ani abre pa ya do befa kwamone eso afi se anantwie no ha akuafo ene nipa e wontamu ha nyina adwene well ma ye na ye ho se mra ye ba yabeko presentation mu ye presentation na yebeba be disa ankomo we asoso na afi ye de aba awiye anope nso enyame nko na me wo ha midin do Owoahene Acheampong systematic press ye ko Facebook na YouTube yewura pam te ha obo ama ya ye mpensem mu no na ye sister Afia obia aye krado anope yeguso a ye de dwumadie no ma Adea Akye Abia ne ye basese a ena yaka bom etwa ne tia ato ne din owura no na yepese yetimu asem efiri bra omampani John Mahama tama na onya meye omampani no mpo ena oka se yebete owura oba ampa oba ye ansa kra yede no besi akonwa so no wate badwaku bi a wama wo madwuma se wo mo nyom na adwuma be na wo mo yo na de nti a omote owura no yepesa no pe yekom ne uhia se wote bia no yepese yewuram yedimu nkomo eboa na wote ase na wahunu emu ensem sede ayaka da bia na wunim no ye yedwumade we so eni obi atem ye nkasa ntie obi a
yɛni adwemmɔne biara wɔ yɛte kɔ asɛm ba no sɛdeɛ teɛ saa na yɛka no ɛno nti ɛna abere biara yɛhuri di dodoɔ no ɛnkan ɛnɛ yɛwukuada ɔpɛpɔn bosome ne da ɛtɔ so dadu na enum afe 2025 emu enti anɔpɛ yi yɛma wakye yɛma wakɔ aba biom ɛwɔ ha ɛnom ka kyerɛ obi na ɔno nso nka kyerɛ obi sɛ Adea Akye Abia for yaba biom ɛwɔ Sompa 90.7 na dwumadi a yɛdie nyinaa no ɛsan dan ne ho etwa ne ho ɛwɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube so ɛna etwa ne ho ɛwɔ Facebook Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM ɛhɔ nso etwa ne ho enti bɔmɔden tumnika kɔ na kɔhwɛ bi ya na wagya wadwen kyerɛ ɛwɔ hɔ sɛ ɛbɛyɛ a ɛbɛboa na bibia akɔsoɔ anɔpɛyi munua bɛma Owoahene Acheampong ɛna yɛde dwumadi ɛbrɛwɔ na yɛnhyɛ aseɛ yɛhu ɛno awie no yɛnhwɛ the oral team no oral no sɛdeɛ amaka no ɛyɛ nsɛm mfua ana nsɛm nkorɛ ɛna yɛaka abom a yɛtwa ne tia sɛ oral o no yɛ operation aro no yɛ recover e no yɛ all ɛna l no ɛyɛ loot enti no wohwɛ aha de ayɛ kan sɛ anamontu a yɛde kwakɔ hwehwɛ bibia yɛwia anamontu a yɛde kɔhwehwɛ bibia yɛwia ɛno na yɛtwa ne tia ana yɛka no ora no ɛho ensɛm enie na ɔmampani ate baason kuo bi a ɔde adwuma na ahyɛ wɔ mo nsa nti ora team no wɔ mo enie kane prosi pani a waba ahomegye mu ora DCOP Kofi Boakye kane ɛyɛ auditor general ora Dominic Domelevo ɛna mrahyɛ badwani Northton ora Samuel Kujeto a black ɔno yɛ chairman ɛdema ora badwakuo no ɛna lawyer ni ora Martin Pebu ɛwɔ ha ɛna nsɛmkyerɛ ni ɛyɛ Raymond Archer ɔno nso ɛwɔ ha we ni abadwakuo na adwuma no esi wanan so a wɔn mo edie na yewura mu no ni ayɛ kanie ɛne DC amanyokuo na yɛ campaign abrɛ no ɔhyɛ saa boy sɛ yɛto abama wɔn mo a wɔn bɛte ekuo bi a saa kuo no obia wawia ana ɔman adwapade bi afom akodi ne hɔ a ɛnyɛ emra kwan so no wɔn ɛbɛgye na saa asɛm na ɔka yɛ no ɛtɔ Ghana fo mabu no adwene mu paa enti na ɛnyɛ nwanwa sɛ yɛkɔ abatɔ so kora wɔn edi nkunim bebree ɔyɛ botae ne nyinaa ne sɛ aban dadaa no mu nipa a ɔman no adwapade bi akodi wɔn hɔ sɛ yɛ japadeɛ ɛyɛ sika saa ne ma na akodi wɔn hɔ no ɔmo bɛhwehwɛm na yɛhunu na yɛde wagyina mmara no na afei yɛasa yɛagye yɛgyapadeɛ no yɛbiribi a akɔakɔdi wɔn hɔ ɛnom enti anɔpɛ presentation a yɛde bɛyi no yɛbɛhwɛ the mechanics of the oral no mechanics na ne nkorabata wei kɔ so wei mu wei kɔ toa wei so wei kɔ ka wei kɔsi wei anim nea ɛkeka no nyinaa bom a ɛma yɛhunu oral no koraa yɛ dɛn omo botae na omo adwuma ene sen na nsɛm bɛn ɛna mpanifo hunu yenti ɛka ho ma ɔyɛ adwene sɛ ɔbɛte ora ekoi ɛde ako kɛtasehwɛ ɛwɔ ha ɛnom yɛnhyɛ ase ɛmfiri ha ora no kora yɛ den ya sɛ de medical aka no ora no ɛyɛ operation recover all loot ɔmampani mahama ne kwan a ɔno osusuye sɛ na mamu abrɛso yi obegyina so na ɔde ako atia kɛtasehwɛ ɛno ne ora ɛno ɛnyɛ ɛno nko ɔmampani mahama wawe abo aguso adi nse akantam sɛ adeɛ bi a yɛ kɛtasehwɛ na kuntia ɔman Ghana mpuntuo ɛne ne nkan korɔ no ɛyɛ adeɛ sɛ obebie so a ni ewomu bia no eye Ghana de a yawia yede akɔhye kɛta ase no yebeyi kɛta na afiri so na nipa ɔde kɔhye hɔ no yahwehwɛ no na yatwena so sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛboa saa nneɛma na nkrɔfo awia ne nyinaa no na yɛde apere ɔman Ghana yɛmpuntuo na yakɔ yɛnim
Omampani Mahama bio wari abo agu so aka say na amamuo mu no obeye amamuo ho mmara constitution no ho nsachira mu obesachira constitution no mu constitutional review na fe wanya tumi ana ode ahyemu say obi a woyɛ aban adwuma wo bɛkɔ a untumi ntɔ ɔman na japade ebi sɛ yɛ asase sɛ yɛ car sɛ yɛ ɛdan adeɛ bi a yɛ ɔman na japade no untumi ntobi ansana wakɔ ente ɛno no ɛyɛ nea ɔse ɔbɛyɛ ne nyinaa nti ɛna owura no memfa ne sɛ owura no nkɔmɔ enie na yɛnhwɛ ora ya yedi ho enkomo e adenti e baaye why ora eno ne asama yebisa ene anope ora no e baaye se omo ba beye ketasehye enhwehwemu na eno no omo yebete aginatukuo sononko bia sa aginatukuo sononko no omo de wo mani ebedi akire aboaboa ketasehye ensem ano ede ama empanimfo ede ayemu enhwehwemu enye no nko niema ankrofo awia eye oman ne de ankrofo awia recovering misappropriated state resources oman ne japade a nipakuo bi awia no ade se eno no nso no ekuo no ede besi wo mani so se omo de wo mani be di akire na baabi ebi wo bia no ya frɛ abisa mu nsɛm na yɛyɛ a ɛkɔ nipa no hɔ na saa japade no yagye sɛ yɛ sika ɛyɛ japade ɛne adeɛ bi a yɛ ɔman ne de a nka ɛde mpuntuo ɛbɛbrɛ ɔman no na afei prosecuting offenders committee no boansɛm wɔ nyinaa no a wɔn ho bɛbɔn mu no yɛde wɔn agyina mmara no na yɛahwɛ ama mmara ene eye asɛmdie akɔso atia saafo eno yahunu anu awie no yɛnhwɛ the mandate of the oral team mandate a oral for no de yɛ adwuma tumi a omukita mu de yɛ adwuma na wasade ene sɛ omo ebedi omampani Mahama ne botaya ode ebe koketa asehye no anim te sɛ Yesu Kristo ebeba no John edi nanim kan ebebo kwan no to ho John ebe kan asempa no edi bie kwan no to ho se obi mede mebo masu wo nsuom na ne odi machi a oba no ode honhom kronkron ene bebo masu saa akwan bo no a John ebebo to yaje nkwa Yesu Kristo anim no saa na ora no ebo saa kwan wei ede ato omampani Mahama ne hwehwɛ ya ode bɛko atia ketasehye no enti omo ba bɛyɛ preparatory framework on be prapra kwan mu atoto niema no ato ho ansan ya owurakuo no nenam omo nkɔ meamea ne yɛnsase a omanya nkrata omanya no omo ade omani edi akire atu anamo anante akɔhɔ a omo kɔ akɔhwɛ adanse a omanya no ne omo aso do omani ehunu na omatimatintim omo nkrata yie ede akɔakɔma aban no enti evidence gathering omo mandate no emu baako ebio omo aha no transitional arrangement emramu no ye obibia ye frɛ no whistle blower nte sɛ de a wode aben ahyewa na wabɔ aben prr no ye se u blow whistle enti we no ye organa wo mra wɔ ha sɛ so hu so obi di bɔne bi a ubetimi akosuma se kude makotia mpanifo anaso mahu sɛ nipa sumasi ɔyɛ ade we na mesese a emu na hɔ enti mo hwehwem yɛse saa nipa no wa blow whistle na mpanifo de wɔn ani enti ekuo yi no wɔn tietie saafo no nyinaa num asɛm na afei yɛgyina so ɛde aka asɛm ɛwɔ hɔ ɛnom yɛnhwɛ susu a amanfo susuo sekretasehye ɛwɔ yɛ mayimo corruption index no ɛtesɛn afi 2014 na ɛyɛ corruption perception index no na ɛwɔ soro
na ye 48 ye ba na Akufo-Addo abre so yi a drop it to a low of 40 a low percentage, and I say a drop it from 48 to 40 corruption perception index NPP abamu abreno eso ba na eno nkyere se ketasehye ni ho ketasehye no de na edaso ewo ho Auditor General report ebo amane kyere kwanya ketasehye ekoso sedia yenkuta oman sikasem yie sedia yetoto oman sikasem enima basa na amaket asehye no pa na sesei eje hini ewo yeman emu eno nti na ora no eye se ombeba abehwe saa niema we nyina mu na ye de ani adi akire na ebesi ano no yesisi ano na aboa ama oman Ghana empuntuo no afa ne tampa akọ hwehwew ewo ho enum ansa na ebete ora no na ora mahama wo opposition ena oka se oba amamuo mu a obete ekuo bi a ye frɛ no ora saako no wo madwuma bi na mabobo so akere we wo mbehwehwe nkrofo a wo majapade akodi wo mo ho ne ya frɛ wo mo e de wo magyina mra nya ora ne be frɛ wo mo ora ne de boabo ansem na no na de ama oman adwuma a wo na ye saa hwehwemu te sa attorney general na attorney general akọbọ ho kwadu na sabre no na owura mahama ene NDC for opposition omo kan nsem bebre omo kan ye enema bia omo susu ye se na ye ketase sha akoso e wo man mu no eno nti ena ohye saabo we se onya amamuo tumi a obeye te ora ekuo no ti yenhwe ensem no ebi Auditor General 2023 ne report wa ode ba abonten no ekire mu se wo hwe public board corporation ene abanyuma ahodo a wo mo ya adwuma ma sika beye opepepe nwotwe ekire po aduotwe ni nyina eyiraye 8.80 billion sika eyiraye ewo irregularities ahodo a ekoso ewo abanyuma ene aban board ahodo emu na sadia na Auditor General report ebo amane ema we ayira no Auditor General ye recommendation say sika we afa ni persuma sinsa sika we afa ekuo we nsa ase yenhwe na yenya brofo na ya twere na ye report na eda ho na ntutu abono na afi na wu na yesi afi foforo na yasen aye foforo eno nso saa ka ho bi nti na Auditor General ka se sika na afoma akodi nkrofo ho yenkwaje a yentume nye enti na aban ye se ode ora ebeba na ora no mom edi saa ensem no achi ama yetumi atu anamon se yebekọ na yakọ akọje yesika ewo ho enti yenhwe ensem no ebi de di nkan NPP aban betina konwa so efiri afi 2017 19 ho baabi bank ahodo binum yegu saa bank no na woma today say banking sector cleanup 25 billion Ghana cedis ene ko mu 25 billion Ghana cedis na nienti a orafo ani di saa se we yachi no enie on che say 2017 besi 2020 no President na Akufo-Addo amamuo no kan say bank ahodo binum wo Ghana ha wo mu nsemu ago ya nso wo mu a nkrofo dwetire a eda ho no ebeyira nti etwa se yeso wo mu emu ti oye wadwen se ye befa emra kwan so ene de adi sa adwuma no enti na nso ma Bank of Ghana eje sa bank fo no nyina wo mu license se ebeya na wo mu ntime ntoa so nya adwuma ye je license ne de a na tell se dwetire wo bank no mu nyina no akodi Bank of Ghana for ensem eno na Bank of Ghana for kekambo mu a yetete bank no bi e friend consolidated bank no okay I say bank way a wo ma ho den aye mmere no ya kan na bom aye ne bank ba ko consolidated bank said e be ya wona na o mu sika da ho no sika no enyira na enkohye
na ne ewo mu nie saa na montuo no according to orafo nsemo anase amanebo a Free Bank of Ghana eba ya orafo ahunu bi no kire se na nkasa adwumade nyina yebedi awie no yebebo ka beye ebia 12.7 billion saa 12.7 billion no yehunu ye na sika na huri efiri 12.7 akosi 25 billion enu nti na orafo se we ade ba ko se ye hwehwem eba ne sen ena saa 12.7 sika 12.7 billion etumi huri prekope ekosi 25 billion enti ya ade a wo se orafo no hwehwem ade asem wen ka ho bi nti ena o mate ora eko na ene obi e kan na ora ye ma wate ase na wahunu ni ye ya ora na bakosem ba bi efiri ene ne enti a omo etu saa anamo no afei ade ba akopa so nti a omampani mahama eye na den so obete ora eye luxurious presidential private jet travel omampani na na dodanko akupo ado obekai enkrofo ebeye dede Ghana bebre ode alupre tu kwan odware wo wiem oye wei ensem bebre na eno so emu nsem nie President Akufo-Addo na ode private jet etu kwan titro of Ghana kwa amanone a na ebo Ghana ka sikapuduo bebre asem no ebeje ntreha wo mayimu amanfo kasa wo ho a se na de na omanya yetim ye ho akere ye sika sama to ape ye kwa abesen abokora ye nya bie na kakra wo fie papa odi yanim se eja obebo kakra no ho ban no afekura na o to sika no gu afekura na obo eka binum a o spend sika te se dia ye da apem eso Ghana for kasa ho a ankwa nkosi aga ni nyina mu Ghana for kasa ho no no mampani da so a ede adupre a ne bo eden na etu kwan ebo Ghana for ka ubisa wona sabre no wa ban mu no asem ka kire wan se o mampani de ne bambo hia o se o man ye bo ne ho ban o se ye hwe ne ye ntime mfa ne na kwantu ho nsem ento abonten saa eyesa na ya ma o mampani adampan dodo ni nyina mu nkrata be ba abonten ene ne ya ewo ho ese amo Ghana for kakura no o mampani otu kwan bia million mienu achirepon nwotwe 2.8 million Ghana cedi ekosi 4 million Ghana cedis ena na kwantu ba ko bia no ebo Ghana over 4 million Ghana cedis yesensi kadada no mu 4 million Ghana cedis na 4 billion as say 4 million Ghana cedis o de ba o cedis a monchake mame ye muwia na maboba mane okay say no bi emu we ni de etosum ye no de etosum ye nsan enie payment of salaries to cathedral board national cathedral omampani ne shebo o she bose ye ebesi national cathedral na kire se ebra cathedral ni sie kura anwene ne sen ye nya sika kura na ye de akoho yetu amana donko ewo ho na yenya sika na ye de akoho kura akwa ye adwuma no empanifo a adwuma ni si wo mana so de na omo da so eje bosomi bi omo je akatua omo bi ye Dr. Paul Opoku Mensa Reverend Father Ebenezer Saka Amiel ene Mrs. Rebecca Lovia Matecho Yapo sa efo no nyina no na omo bosomi September akatua nko omogye ye no na ye 2.2 million Ghana cedi ewo abosome asamba akon adwuma na womo aye eho na womo susu ye se sika bia mu orem eni kwansa womogye sa sika no enti oyebehwehwemu ne nyina ewo ho enom efiri adwuma omaye efi se na ye project a amanfo esusu se sika hunu na ye to aguo ewo ho
tie say ye pɛ ho bribi eka eno so ye asemba ko a eno nti owura no eba ye ne etoso ebiom 108 million ambulance scandal. $108 million ambulance scandal. We sika bia ana kontabu bia ba bonten se wo hwe ambulance a omampani kokra ba ambulance ba ye ahasane nso ebi ko constituency bia no na no ho sika ye $113,695 ambulance ba ku bia na ye $113,695 ba ku bia na ye say wo hwemu a ho sikasem no ene ho spare parts bia na nka ye koto aba no abe spare parts nka ye aka akoye say ne boy ye den chen ambulance no ankasa enti eno so ya ade ba ko a eno nti mpanifo ye say omo bete ora ekuo no na omo kire say enhwehwemu omo ye efiri ba bia omo ye cars no ene ne ekeka ho nyina kire say sika 113,695 no eboro eso bebre na kire say ye twa bi egum na yebetumi aya agese ehwehwem eno nti ena ora ekuo no abanti eno so kan ensem ti a yete ora ho afi 2.8 million Sputnik V vaccine scandal eno so owura kwaku adimama no se yen beka ya ona no ya pomden so afo ebra covid-19 yade ebaaye no o ya adwen se ye bekra covid empanie no Sputnik V drone na ye tono eye $10 but owura kwaku adimama no e de bre Ghana for $19 baako bia internet say baako bia no de $9 ena atoso nin ene de krambo nke ha adwene eno no so krampo ama ebra na ye hia nuru no eno na ma nyina no na ye dika nso atue sika no enhwehwemu no a omo ye Sheikh Ahmed Dalmouk Al Maktoum ono ena na odi sa transaction anim no ono kra edru ba bi kan se eno na ama into o de Ghana for sika ebema ebi susu se nye keta asehye ne kana na ne womu a nka yempre ye ho kra nkotue sika no wo bra parliament ma kwan yensanka nuru no edro no so kra ne ya ye ton na dwaman so no ne bo e wo form chen ne a ye koton se oman every company hono enti ni nyina no mpanifo susu se eno so dream ene keta asehye wom enti ye behwehwem enye no nko ebio 21.3 billion COVID expenditure 21.3 Ghana cedi billion COVID expenditure eno so yade a na mpanifo ebehwehwem ebra COVID ba ye no auditor general eye nhwehwemu ema yehunu se eka 21.3 billion Ghana cedi a aban spending ye no yes ya spending scan but ubu akonta na ensisi so enema ne bi wo okra ni kwan se ye buhu akonta ye enema ne bi wo ho a baabi asika no ko ebi kura baabi wo ni kwan sika no bi ko enso na sika no bi akoho enkrofo omo ye wo omo adwuma e de ama oman no enso na ye san ma omo sika bi num a at the same time bosom so ye san tie omo ka wo sa adwuma no a eho ni nyina ye ne a ye hwem osanka bi o se aban hwehwe ye kwan a ye faso edibu abansi ana ye yuso abansi ka no eno so o ma mfa so entina akohia se eno nso no ya hwehwem enti e kan sama ye se ye behwehwemu eno eho ewo ho na e kan ho binti ena ora ekui aba wo mba be yadwuma se ye behwehwemu afei 130 million US dollar frontiers COVID testing scandal COVID ba ye no se na ofra brochiri ba ubeduru airport a ye testel na watue sika kakra eno empanifo kan ya se sa sika na omo charge wo ho no sika sabe ewo twamene sika
tumi ben kwa no mo de yes ade no enko parliament company no kura no ba ne se na sa frontiers no nko a na yetimi enya wo mo de sa adwuma no ma won se wonko enkoye entina no so ai se adwuma bi a mo ya emu na ho enom ni nyina yemfa nko yemfa emra empanifo susu se omo kwan a yede yi wo mo kwan a omo de ya adwuma sika na omo gye no nipakuo bi na twa Ghanafoɔ atwa menebo agye sika agu omo aye omo ho yie enti na wo se eno nso no yɛhwehwɛ mu ora nsɛm no bi cases for ora no ebi na yɛ bobɔ so enti eno yɛ ade a ɛwɔ hɔ enye no nko yɛ to a eno so no omo kyerɛ mu sɛ eno kora omo yɛ sa adwuma no ka apomde ho asɛm enwumaku a omo se fata a omo nim apomden ho ade yɛ no yamfa wo man kan ho na frontiers for no yam charge test baako bia no $150 na no omo charge a omo se wo abra emra kwan so no wo se legal requirement and regulatory requirement kire se wo se omo je $10 no na omo charge $150 ni nyina no enti na amako hia se ye be frɛ wo mo na omo contract adwuma o ye ne mfie mienu ebra covid baaye no omo abebu akonta omo abekyerekere mu sika no kɔ hwan ho hwan na ye ma na adwuma no na adwuma no kwan be na ye fa so a ye hunu se ono na ye mfa ema no omo se omo susu se saa eye adwuma ko frontiers no omo anya kora no be ye 130 million de omo nya ne saa mfie mienu adwuma omo ye no mu de firi Ghana for na ahoho a na eba o man Ghana mu no enya de firi omo ho a omo de aba be ye omo ho ye na frontiers no kora no hwan adwuma wo se ora ehwem ema ye hunu enye no nko ensam a omo so behwem no nso ebinie Palugu Dam MPP abane ye se ombesi dam wo Palugu ho enu sutai bi wo ho no ye betai ensuo no na akuafo anya bi aye enwuma ne keka ho na afi nso no ye se kane akora na ebenya afirimu a ya sanso anya bi de afirim na ho ka no ebesom $11.9 million ye tua de ma adwuma China adwuma ko bi a ye frɛ no Power Construction Corporation of China Power China na eno ye sika no fa bia na o matua se Palugu multi-purpose dam adwuma no wonfa enkoye o matua sika no so o manya adwuma bia ewo ho enenti na orafo no ani abre efi 250 million o matua sika no so enso o manya adwuma bia o se sika o matua for no work done o matua sika no enso o manya adwuma bia ewo ho enom ena yesi wo hwe contract no but kwan ya fa so ye de maaye Resource Access Limited for a ye de ema wo no owura Baumia vice president otwa mu na anu ya ninua company ena ye de ma no esan se ye ninua company ntino ya mo hu dawuru kura mo obi ante na obi so akwa akopa bi ye tam ye ena ye de share ne nsam ye kana so source no ye tam ye na ye de share ne nsam se onye na onfa enkonkoye sa adwuma na fi se ne nsaka sika beba fie sa asem no a ho ebiem Auditor General report ekyerem se contract no nye se so source no nko ye de ma ye mpo na ye problem but sika na da so no sika na ye twamene ye hu sika na te se de wa hu balloon no wo ho enom afi okyerem se wo hwe sika o mutuatua sika akomu ene eye enwuma ewo ho a na se omo ya ene no ensai so na ni nyina no ya de se ntotoye ene hyehyeye na ankoye enam se wona adwuma no kodi wo mo nsem no oben aban mu efo nti ene ma eba sa ende no so ho eye nsem no baako afi ensem no bi enie na we dey kura some be kaya ya nkasa kura ye ho presentation is it last year ye ho presentation stadiums ahodo a renovation na yenya ba bi mo ball na omo ba ne ye e wo say ye konkrofo aman so no ye ho presentation
85 million Ghana cedi stadia renovation and also ya assemble ko ora announcement ora buy Esipon stadium ye tua sika my Tamale stadium ye tua ho sika sabre no Accra stadium ye tua ho sika enso ni nyina emu no adwuma bone a omoye wo ho enti no eduru baabi calf kra bane ye se ye park no bia nye se betima ball so ye se no yitu kwan ko obi man so na yakwa akobo ye ball wo ho ni nyina ne se ye the contract no ema ye owura bi a ye frɛ no Kevin Oforiata ya oye President Kufuado ne busuani enti adwuma na nkoye no na obia entumi enka eno ye as de baako a eno nso owurafo no se omo ebehwehwe emu eka ho bi na owura no ebaaye 13th African Games eno so ye ho presentation wo ha enom saa na eno nso no eya de baako a nsem no bi a epim omampani mahama mo ye adwense no nti ode eye owura ekono ebeba na ochiremu se ohwe 13th African Game na expenditure ye say ye bebo anaka ye bebo ewo ho eno Adea na eye etwamene na ni nyina ene se wohwe sika omo etwa se ye de ebeye 13th African Games na kana na bia bam nipa bi bu omo ani gu enema no bi eso ewo ho enom ani bu a omo bu egu so ne se $48 million at the back Ghana Sikamua, 602 million Ghana cedi no, and na omoye say operational expenses at the ma 62 billion 602 million Ghana cedi. What the back city that no more 62 billion. Okay. And according to one ohunum krata na enam so ntiama ora eba ne se omuhun krata se sa sika num nyina no ora parliament ema kwan se 602 de wo soro dodo the yen spend be 100 million eno ne approve parliament ede ema local organizing committee no parliament ma wo approve no na president Kufuor se twa kai me penekora anka makoa ena o se president Kufuor nso instructed wo mo se local organizing committee no o mo fa dia parliament de aka no to nchen na o mo fa 602 million Ghana cedis no enkonko ya adwuma eno nso ya asama nipa susu se wo se ye hwehwe sa asen we mu adenda parliament aka se ya ma mo approve mu ni sa sika we enso na mu hia bi kura adan mo amaye ho na mo amode mo pe se president Kufuor da ma mo kwan enti eno eya asemba ko a omo ebehwehwe mu ewo African Games na eho no ebion ade ba ko a kan sa sika we nyina achi sika foforo bi no nso efefa omo nsase 2.4 billion bia na omo de aye infrastructure ni nyina achie no na ihia sa ye spend sa sika kakraka no ana afi journalist phobia yes ye de $4.5 million and a accreditation ma wo mo ene wo mo call games no wo mo aduane om ko di ye $15 million yes oh emu rem aduane ben ko a ena $50 million enti we ka ho bi enti na ora ekuo no eye se ebeba ewo ho eno enti ensam no bi a enam so ema mpanifo dwene ho se ora kuo no beba ora kuo no ba ye nso no obia wo se de odwen ho obia wo de awo ka wo mo e wa ban mu no ese eye wo mo eni aban mu no wo pa aban amanyoku e wa ban mu sesi asem ese eye wo mo a eni aban we nya adwen no nso obi e ka ne de lawyer for no so kan say well ye wa kuhudo wo ho a obetime atu anamon aye adwuma akon keta asehye ebi nso se dabi saa ko nso wo ho dadaada ena keta asehye no amene yen abeti sabre ti yehia ekuo bi te se owura ya ye de abai enti ne ye de ye bota nyina ne se obi aye corrupta emranche no ye foaso
na mum parliament nye mmara ne nhwehweye bia ebema ye keta asehye kon no etumi agina na awiemu die ede amaye wose mmara no kyere poten hwan ana ye na dwuma se obehwehwe keta asehye na ye hwehwe wi a hwan na ye na dwuma se ode be kɔ mmara nim amaya kɔ yehunu san totoye ya ebema atentene ne asem die dwumadie no ene abonefo sem dwumadie no atumi akoso yie ewo omaye emu ora said ya omo ye omadwuma sese ya no eye ebeboa oman no ebema yehunu keta asehye ne ma binum a afa baabia eni kwansa efa but ade ba ko a ewo mu a ewo se ye bo ho ban ne se ya nhwe ya nipa na ewo mu na aye oral team no se obi na obi wa asama anhwe ya na ode na akofra anhwe ya onya obeye eyo tankunti na ode na akofra anopei utie Sompa kase bo a na ohene enkran hemfo no bi kura ka se nsase o mo ankra na aton ye o mo ade de ama eye no orafo no enunumu a o mo feel say eye nimtiabuo ewo ho eno ne ade a eha adwen otherwise yade agira na ye kohwehwe de enka enye bone ewo nti wo mo a nyame aye wo madom enye wo mampani ma ama ni madom a wo mo sa adwuma no wo mo hwe yie no mangu papa no na anima ase omfa no kra nya adwuma. Let's get interactive ewo Sompa 90.7 radio na no pa bia ene da bia mane na ho Facebook no ye Sompa 90.7 na afi YouTube no nso okoso a Sompa TV afi WhatsApp ne Telegram no 0598994994 obetima join ye na woni ye na enya enkita ho de or comment or question or concerns obetim de ato yeah platform no eso we na say ebetimi aboa we will share with the rest of the world all you need to know about Ora ne ya Ora adwen kra baaye no na ya bobo bi so ede akere we ye be dan ye ho aba ye ba ye be fa nkomo no de di awie ye Adea Akye Abia adwumadie so ne aha ye Sompa 90.7 21st clinic aye sciatica expert sciatica no o nerves na wo to ase na fa wo siremu na fa wo nansia be si ase ho no se ho techema eno ene fa ne sciatica na etimi bubu o to ase ka wo se dwe wo sirem wo je ho ba bia enye na eno na 21st clinic ba ye adwuma pa wo mu ye ntia so bo o magye no wo Ghana ha ene amono ne enya asem ketewa womu ji international awards ahodo womu ji local awards ahodo na anu nso na womu bie the only sciatica research and treatment center in Africa bibrim ha no ebi ni baabi a ji 21st clinic nkoa womu dia bibiduro ene besa o yare no masa de machine aka ho eya yare sabia yare bia wutimi de ko ne mama ade ba ko a womu gidi womu pa no eye sciatica ena stroke nso de kwa diabetes ne hypertension ne ade Ghana ha ba bia wo mo ho Nkoranza ye ne Presby Bank ne die animhwe ye ben Children's Park Techiman ye wo enka ne GN Bank dynamo ye ben police station no wo sunyan kwan so ena Kumase ye wo Ahwa overseas ye ben Alpha Radio ana Timber Market Freyen wo 0544 664410 21st clinic ana wo mo ye sciatica expert Senior High School empenisi ufri insokotim die twan yachi kofa kontonkroma su nkuntumfidie na wode kwae bretuom ahoma temfo mpobo unyansa pono a eyi ehu ni ahan ma yuo ni atwe yi akyea wo kwae ase enu nti awofo ni ahwefo semusan Kwabi Senior High School ho a ene na tse de wode kantia konsuo na de so ne yesisa Kwabi Educational Complex ya a free crèche nursery KG primary any junior high school no na say de wode senior high school na ka ho no ene nyina ne say Kwabi Educational Complex for no yade enu ti Ghana Education Service edi ku ho pa na won hyehye pa wo de bia senior high school enu ti na wo sha mansa nyina bo se wo bachelor wo Kwabi Senior High School a tertiary street awofo ne ahwefo yi mo bisa na Nyankopon adomonya enu ti ka ho na admission course adisuafo free SHS 1 2 and 3 one courses no general arts general science home economics any business transfer any obi a watena fie chenso woje won one mo hostel facility ma won free chichiri any benchre na eba no won senior high school
abrosan no dia hehe o ko bedo adisua keke Kwabi Senior High School akyerɛkyerɛfo na benki tesua hunu so wade kyerɛ mu na wonim na poso a wɔbɛkyerɛw ama wotwa wase no simple Kwabi Senior High School Nkoranza New Magazine Techiman Road Ofri Kwabi's Educational Complex pe na wokɔ Kwabi Senior High School ana afrɛ wɔn no 024-887-6028 and 0553-959997 Kwabi Senior High School Center of Knowledge. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyi jifwa na namaji Hamedi sano. Dr. Amagashi na me kamfo di amount. Ya die eja etu nya de ote hamaka sano de hamaka ye adwuma. Enu ne betu ya de na se. Me nue nkwa chinchi mrawate na bomo chichi efri nso ase beka cho se odenchama wu a ye nyi na tinye maso hye huna ji atum se Dr. Amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe ya de na fo miensa pe odi betu ase. Asma enu so si menum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa etinyenti ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne no ntontia waje Hamedi or the trokunkum bible munsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom munsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe Dr. Amagashi Acheampong no besa dia mawo nsanom na anu ya mani krotweri se me hwene santamu medie bi ho adanse drugs ene nipa na to muntentan oja ya enyai fa wani che Dr. Amagashi ho na kokopa yaresa efamanom heni eba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwei eno so fa kwai na obehwe no asan yade kidney yade eno so Dr. betu ase Amagani Amagashi a ene ehu amagaho Watechiman hwehwe Dr. Amagashi wo hansa kane just akwan so wa uduru Pentecost and Sunday no ho a wonsani fa so behu ye nsan post kai na frɛ Techiman contact 054-458-0936 Takradi Ebon Apostle Dr. Amagashi ewo Kejebiri adjacent Kejebiri Government School Fred Dr. Amagashi ewo 0547-044-307 or 0544-580-936 Dr. Amagashi na wama me ho adwiri Die waguo no eno na wutwa sompa no krasa dia uguo no eno na wutwa wo hwa wo bra na sima aduanan mienu abo apa no nwotwe ho Adea Akye Abia dwumadi su na ye wukuada ba bia ye dri ye hyase na ya fa nkoma adi awie ye maka kiro dada se enei unim eduru afi bia sa abere ya na fulani fo de wo ma na ntwie firi miamia aba enora ye Adea nana Nkoranza manhene nana Kwame Bafo a otoso enan ofre eye aginatukuo enhyiamudie na nhyiamudie no na nananom ahemfo ewo mu assembly mpanimfo wo mu emrahye bedwani ne na pamfo ewo mu bambo aginatukuo na omo nyina ewo mu botaye no nyina ne se ye pekwan a ye befa so a afi bia na ntwi eba Nkoranza asase so ebe sese Nkoranza akuafo eno baye no ye besi ano ewo ho enom na ni nyina mu no ade a empanifo kasaye kyerɛ adwen ahodo ema osi ginaye se obɛkyerɛ krata ama bambo ene bambo agina tukuo no ni tia ɛwɔ mantame mu abɔ wɔ mu kokose yempa nantwie ɛwɔ Nkoranza asase so nana man hinsi ni pi ɛsɛ yebeyi anantwie afiri asase Nkoranza asase so oye Nkoranza ni oye ohene oye prosi oye hwan oye assembly adwuma wodi biada oye ankorankora bi ena wagye ne se o business ena wode bo epesika gu botom afihia na mo de anantwie na ba na ya bewe akuafo no baye ene ne yekeka ho na omokwa nananom assembly mpanimfo bambo mpanimfo wo mo kire se ye ma ho kwan nti se wo nsa wo sa adwuma no mu a yi wo nsa firi mu ene ya jai nyesa de di akire eba no eso nipa bebre kasa odwumadi na ase mrahye bedwani ya owo Nkoranza Owura Emmanuel Kwadwo Ajekum honorable kan ne din ho okasa adwumadi na ase ebi yentie ne nsama okaye no
na ebi yewie a empanifo no yɛbɛbobɔbobɔ nsɛm ɔmo kan na yɛne apama kyerɛ adwen kakra wɔ ho ansa na yɛaba abɛgye wɔn nso wadwen kyerɛ yɛntie mmra sɛ Nigeria baby a Nkoranza ne bɛde na ntwɛn ba na me hwehwɛ mu mmranteɛ bɛyɛ nnan ananu bi wɔ Techman bɛne bɛdi saa nneɛma henim sɛ yɛha deɛ woba bɛbɛtumi atuatua sika amanfoɔ na bɛde na ntwɛn aba 2 mepɛ sɛ ayi assembly ni will take some minutes way. 2, the regional police command are deeply involved. I repeat this. The regional police command is deeply involved. I will say even in our letter to the regional police command, the metro we said, regional police command is deeply involved. I've said it 3 times. Why am I saying this? There's a policeman called Kankam. If you can write this down, there's a policeman called Kankam. He's probably one of their agents. Why am I saying that? Your friend is saying, Nimfo no the police station. Police will say, Uncle no watching and train on your end. On family. Farmer, where I watch and entry at the barber, or to me, Chibe. But a farmer no, Nantria ko utona fum, and an entry ko okoku nantwie bi anase nantwie emfa nse okona nantwie da na fom regional police command any Kankam. I don't know said they collaborate with the police here. They have come 3 times. In fact, they have actually murdered people in Nkoranza. I repeat, they have murdered somebody in your friend is saying that's why. If you can write this down. But the boys, if you teach man na ba shebe soldier antare police for them with Kankam. That time that guy texting also na between 2 her. Yes, they were selling arms. All these armed robberies that I've said it severally on several occasions. When if you recall when I had a problem with the IGP, what they do is that they mobilize the boys from Techman until there were cases, the regional police command, I repeat, the regional police command, they have actually come down to arrest people and they are pursuing the case. I don't know if the case is actually involved with your district. Do you know? I think Nana Sechahene is a culprit. Brady, no, Proso, they have the same issue. Still pending in court. In fact, they go to court every day or every week. And this is regional police command, that is Kankam versus Kankam and Co, the regional CID, Kankam, and the regional commanders and whatever. They are the people chasing the case. In fact, I don't think the case is being pursued by Nkoranza police. I don't know how the jurisdiction works. But then, these cases are being handled by the regional police. They come here to, or they don't know if they do the operation with you guys. They come to sleep in the night. They go and take these people, they beat them. Pregnant women, they step on their tummies. Okay? Enti we Nkoranza emra shebedwani o se anantwisem no neama ne ko aye den wo Nkoranza ha ma ye nyina no se bambo adwuma no eti ye wo mantam emu wo mo na ehesumase ene fulani fo no di nkita ho ebomu nti no ama aye se asem no neka aye kana ewo ho enom Nkoranza yeje ye ho a enye ewo ade no nyina emu owie ye no okan se no nti badwa na ekohia ye nyina adwene ho se eya ade a ye ba betu anamon atro krata e de akoma saafo no na nananom afre wo mo nhyiamu ene wo matena se adwene ho na wo mo dwendwen ho wie a ya hwe kwan a ye betima pama na ntwie no e de afri ha enom na prosipani a owo ohwe Nkoranza ha owura wuda ono nso eba adwumade no ase ebi na okasaye
ebo nananom ho ano ba se obehwe ama sa oko anananom esuai no wone ne mrante ebefo aso ama bibia konkan Nkoranza municipal police commander say no kan make sure that we eradicate that. I still that is our galamsey here. That is what is worrying us. And I can only promise that you always get my support. Say embassy this Fulani. But certainly also there are certain issues that I think that we need to get them straight so that it is for the betterment of Nkoranza. Sometimes it all has to do with resources. And I would propose, like you said, the solution maybe but if we can establish a task force. Then that task force will oversee the implementation of some of these things. Send the at least we'll be able to curtail. In fact, it is very painful. Like you said, I'm also a farmer, and so I know the trauma that farmers go through, especially you do your this and then one day they just walking. In fact, some of from I personally visited one farm at Dimango. Yes, and it was devastating. So I think we should do all that. Our father said that charity begins at home, and he said if we can put our acts together, then we will get somewhere. But I also believe, say, if we put our house in order, the battle will be easy. Because near me say, and let me be a bit blunt. Sometimes we speak here, but there are people involved. So you see the assemblymen, they come out, oh, we don't have anything, but they are deeply involved. Just as we are speaking, I'm battling that one. So, and that has to do with an assemblyman and somebody from that area. They don't just come there. It is our own people that invite them. And my intel is this. This year, December, but it has delayed because the agents are negotiating with the people. So they haven't reached a conclusion. And you don't see the influx. And I think that this is a step in the right direction. If we are able to as it were, truncate these things, we will get it. And like I indicated, I'm all out for this. Right. Ente prosipani o Nkoranza ono so anhoba obo odwumadi na se man nananom se ono de waye krado da bia e be frɛ se ye nyina ye ko atia anantwie no obeboa na wabɔ nsɛm mienu so wo se ohohuo ebehunu mpo atwa na kuromani enimu bi ne ekoso anantwie eye Nkoranzafo no a kuroma no a ena omofrɛ anantwiefo no ema omode omoba nti se yetu anamon de a na yetu yesuban so ho anamon ye sachira yesuban se ebeya ye beboa na yesi ano efise wade ayeye no na ye wa na waye wo se onim sa assembly members no kura bebre na donkron kwanta ya kura no ebinumu GB ewo ho enom wo se afi nia wanya nteye se nantwie nya maaye efise wo mo edi animu gi nantwie no nia wo mo paaje afira nantwiefo no ho no wo mo guso wo mo di ano wo mo nya nia no wie nti wo mo maaye no so wo mo di ano wie se kim anantwie bedi kure nyina fa eno ene one de atudwa no so ono de waye krado se one ne mrante ene eye ne mabawa a ohye eye prusi atade no obeko aboa nananom ama yatu anantwisem ase ewo Nkoranza enye ono nko na fire service for so ewo ho fire pani o Nkoranza owura Brian ono nso ekasa adwumade na se ono de kura kan ya de kwa abakosem se ya ye meeting we ya entankosi aga
yentie de ono nso kan ye yako meeting ay no ma bebre me ka say ko na sagba ye sha se fi aye de satana ready na wa ye fi aye de ko no ye bo dwam na on bo fu se be o mo so matake ye ti se ye kan ya na ye ko da sagba e fi da sagba e ba no na obi afre fulani fo no wa ide de se security task force ni ye de e ba ita na asem ye be kan si entu bro no ofie ndia na ye ka bia no e ya bro na ye di e di kan ye ba se ko share se kan best practices ye ko fa fi agogo se na agogo ye ya o mutu ye ma de ntwe sam no e ye de e ko fon but then MC no bro du ka se ye pe na ntwe bia wa ha de e wa bio nti fula ni pe ni bro ba se kan ye be country market wa ha naka e do so bo ma o ma na ya revenue ye ni apose sa nyuma ni ya ye de ye mpa wa ha ba se ye de bia ye ntoto ye e sha se ye nde mamu kuro bebre asam no ba de way forward na wo mutumi de e de solve problem no ba de na go fight na approach ye be gidi then retreat any a problem as say I ba it na na so be so na say we de any say na ye gina ye because ye papa mo akọ MP am e who say see the root cause it is here I put from the root cause the police commander no more created that winner but within Nkoranza I am follow here then front to it na madaruma the best law society be na say I shall see 50 year then whatever the private be I don't know they people are there fronting them to come because also here the am here period no do ezo it me the message ya me ntwa dem ofie etu ofie wi a because they said obi betu efita chi man de na dua ba nana o friend say na what to move but we open the gate for us simple because who invited us and the same applies say who man obi a there obi fi na dua ba na say fie ni here e wo ezi obi benya wa na there every fie nana mesre and there you beka we take thousand decisions but we did it home Nkoranza ya put that root cause there. Then I think just a joke, whatever. But I do be na mesram. You money na here serious. And then say best practice that you copy from somewhere. We Owura Brian ono na ye fire adwuma no pani won Nkoranza ha ono so no odwuma die no ase okasa ye no oka say ye bodama free charity begins at home ndi ahemfo no nso ede na ye na ye ka ahemfo no nso no ede na omo ye enyina no ahemfo no nso kora bi hu akodimu na na asache hene nso ekasa ye ewo dwumadi na ase oka na konsam ne na mane hunu ewo dwumadi no ase ni nyina ye anantwisam yi oyinbo ana kankam I police commander o Tekimai ono na be ki ye free ha any station officer wo Nkoranza ha si a won to kan ho obi a me mafuo maburo ho makowe esi se me kashu se bi fulani ni wonu kashu enso omo ba wi kashu no mo ko mu buo ma no pa na no mo asesa no mo bewe no mo fa mi a yakose me no mo na makoka no mi nyama ne ono ni aseme no ma ni nyama na mi ame ya aseme no ma na mi nyama na no ma ba ki adi akogu mi Tekimai nya na hensan hina ya da mu kura mbo mi ba se tama ye nya be hensan hina be yi na ya na adwo be 12 bia na ya ye uko busia district commander uko no wona ko kan o kan ki o so pa ko pe sudi na fa pompe mo ano so ndi de se me eye afeke Tesuma ena adre tom ya organize ya report ama police echira nye meeting we kura mpanka cha no pa ya yebeko akotake onum na agent no a ona agbo kan oja ba ko ya nkasa ye nipa Mamudu Alaji onu na ye agent wa ha ndi ze se wo kwa na ntwe ode wo mabegu masa asoso no over 1000 aninti ena ye se na ye ya nkasa be organize ye ho na nkura mabubo ni kina yakotake wono na ne besi bia won sankie enko biem bize ye na nan mi do moja na gi asase ne to ho enti am prince obi free baabi na sabi wo ba be say ye no ma eto so biem me kan kire ko ti adu jan regional minister ofijema
Town man now go school, na me we go school. Ye pon school ba, ne maame omo kikiri, ye kikiri taboku. Na unya sempo anaka prada ko to gale ne nkate no wawe na wasan anko bi. Oba ye kan ni nyina kire no o kan se obedi hu dwuma. E ma wotu anamo bi a na ehu se ye koso. Ba kire ehu se agi afiri nsem. Enti regional commander de me de me yentin kamin po me ye se me press conference. Na ma de atom fremam ama obi ahu se na ntwi omo ba ha bi ano ye na eye na adwuma on bi se on na ye on ye agent kese on besi no so. Enti se na nanu ma na se ona mo ahu bibi na o kan no kore. Kwan ye be fa so na ntwi no be firi ha bi ano. Me ne me dom efiri o kire ko bi ya be ye sa operation na fa won mu nyina. Right. Enti nana asacha hene na ono so eka na kosem wo ho eno owie ye no nana donten hene so eka bi wo dwumade no ase yenti de ono so eka ni nyina ye anantwisem a ha Nkoranza ye ma watietie ene we nyina ye wie beba ho na so aba abekere wadwen kwan be na anantwisem no ye de fa so anasa wonsa wo mu a na wayi wo ho de afiri mu yenti nana donten hene so kakra kan na mu bi pa e de ewura so sa meeting wa free en fa friend for o sem Nkoranza masa si mi anemo ndo na nansi asase da pro na so nkoma ye MP kasa am na ke ya tim ko mpanyimfo bi nkrofo e friend Romanfo tituru Romanfo ba ni pe bi na ko duro papa nke Romanfo na aba na say mpanyimfo ni na mbabu na kawagu burem na so ba ko burem no na wo fie bia wo ko burem ya hwu fie ni na anya sa wo ba woni wo fie nti ba hwu dan na bibia na mko wo nti na so bibia ni fie nti no obekọ okoso be din konim nti na mpesa mi chere ba sere na enyina de ho ya jim na ne ya e dia so ndwe ba hwe Nkoranza asase no asase o dwase bibia ye na so fra ni for di nantwe ne ba ya bre nantwe ne fa so akoni na na sate na eden 18 do bi kwa na dwa hwenye ye se ne ka no de kompa so ba ana de akwa for no Nkoranza no so ehuna bebre do kwa for close no endi enya kokodro yenta apose for no achi na apose for so mo na so mo din dokore na fanse se wan din dokore na duane ama na to position wa obe no didi yeah that's na na asamo kan no o se nyina ye mo apose for na apose for mo so mo amoa ye na se na ntwi ba na mo we ne ma te position wa obe de na wadidi na na don't hene in fact ensam do so pa ye be reserve bi ye be twa bi na ye de akọ Friday ye man mu nkoso eso na mpo ahead of Friday no banade ebe so na say empanifo bi a yabobo omudin no ye be frɛ omu nyina na yentie ansa na no Nkoranza MP yewura ajekum osan ye nsusuye we okan asɛm yentie dia okan ye ansa. It's all a way to deter them. Even the police, they are full. And this morning I met about 3 motorbikes on the Nyanasi Road. You can set an operation there to stop them. Once we start doing all these things, they will not be happy here and they will not come. Right. Enti dia na yewura MP kan say approach for ne abambo for immigration ne approach for na mo so mo wa sade am betima ya aboa mo betima a check aye checkpoint wa kwan no eso nipa no duro ya fulani ubisa no wo koye den o krata we enokra bebo wo muhu wo munya akokoduro emma na ni nyina chie no Nkoranza man hene na nakwa me bafo kasa de wie nhyiamudie no na yentie no na yemfansi nsam ne doso pa na yemfa ne de no eni awieye enne yebeba beto aso akire Nkoranza sase de ono na yesu ayi say honorable abodi bi wa ha na naso abodi bi obeso o chese be nyina be ka ho ne de na nsem ne ba ase say de nsem no o chese honorable abodi bi na asa chanye so ono so abodi bi wa chese
saa mpanyinfo yi ɛna ɛhyɛ nneɛma bi ase a ama ne ɛkɔ so nyinaa ɛkɔ so na bɔhyɛ a mehyɛ sɛ kwan biara so anantwie bɛtu ɔmo ase ɛwura se bɔhyɛ a wɔka no sɛ kwan biara so anantwie a bɛsɛ nkɔfoɔ nneɛma no ɛbɛtu ase sɛ yɛ polisifoɔ sɛ yɛ nananom sɛ yɛ asamblefoɔ yɛde mpransama yɛ deɛ anantwie bɛtu aseɛ sɛ deɛ ɛwura se no ɔse sɛ yɛ apolisifoɔ sɛ yɛ nananom sɛ yɛ politicians sɛ yɛ asamblefoɔ mu nyinaa mo hyɛ ase ne deɛ ano nyinaa bɛtu aseɛ brada wei a yɛda yɛ anim so pransama nyinaa bɛhyia wɔ pransama mu ha ɔse brada deɛ bɛyi ne nawɔtwe pransama mu ahemfo nyinaa sɛ ɛno yɛ nhyiamu kɛseɛ a ɛwɔ mpransama mu ha sɛ ɛno yɛ nhyiamu kɛseɛ paa brada mmehyia wɔ pransama na yɛde bɛfrɛ saa nkurɔfoɔ a yɛato ɔmo din wɔ ha sei no sɛ ɔbɛto nsa ama akyame afrɛ saa mpanyimfo a bɛdia biara yɛbɛbisa bɛde anantwie no baeɛ a bɛmfa anantwie no nkɔ ɔsɛ ɔbɛbisa bɛ sɛ bɛde anantwie ɛba akora saa a dana bɛbia anantwie no na ɛnyɛ saa so deɛ a yɛbɛteɛ task force na task force no akyi no yɛbɛyɛ mpawa local community no community biara wɔ ha biara no yɛhyia brada no wie a na sɛ yɛhu sɛ bɛgyina na bɛsɛ bɛgye bɛni a kurom ha community biara ɛbɛyɛ mpawa wɔ sɛ wo a wobɛhunu anantwie sɛ bɛfiri baabi biara no wowɔ pɔn kwan sɛ wɔpa mo sɛdeɛ ɛnu aseɛ no ɔse ɔfrɛ bɛ na sɛ obisa bɛ na bɛsɛ bɛni mu hwɛ bi a ɔno ara bɛgyina hɔ de tumi atɛkyire sɛ nkura kwan bɛ so a polisifoɔ bɛntimi nyɛ wu nkura hyɛ no ase nyinaa no wo a bɛhunu nantwie biara no boa womranteɛ ano na mompam bɛ na mompam bɛ so a polisifoɔ ntumi ahwɛ enti yɛn nyinaa yɛnhyia brada akyɛmmerɛ a bɛfrɛ biara Nkoranza hene bia wɔ kurom ha biara bɛba meeting no bi ebia nana bi bibi nti wɔde anantwie aba hɔ ɔbɛka akyerɛ yɛn ebia yɛn invite assemblyfoɔ nyinaa assemblymanfoɔ nyinaa ebia ɔno nso bibi nti wakɔgye anantwie ɔka kyerɛ yɛn hɔ a ne nyinaa yɛ ne yɛ adwene bɛte aseɛ na mmom obiara anim sɛ ɔnyɛ anantwie na sɛ yɛn nyinaa yɛtena ase brada na obiara sɛ nyɛ ɔne akɔfo anantwie aba deɛ a yɛwɔ ho kwan sɛ yɛdi saa adwuma no sɛdeɛ ɛwura seɛ no obi a wote Nkoranza asase so woyɛ assemblyman woyɛ abɛrɛdumani woyɛ bileni wote asase so nkwa deɛ wohyɛ nananom ase nti ɛwura se ayɛnkwa aba bɛfrɛ mu akyea me bɛhwɛ ne bafrɛ obiara yɛmfrɛ assemblymanfoɔ yɛmfrɛ obi biara na mmra wodeɛ wowɔ haw bi wɔ anantwisɛm no wagye nantwie bi dada bɛkyerɛ ma no ntie wokyerɛ mu na nananom hwɛ na ɛtɔ aso mu a bɛbɛtie ɛntɔ aso mu so a ɛsɛ oyi bɛfiri hɔ a wobɛyi bɛfiri hɔ kuro no yɛne yɛyɛ deɛ ne enti yɛka ma Nkoranza ate sɛ anantwisɛm yɛbɛtu aseɛ afei mu yɛwura se kuro no ɔne nane dea ɔne nananom nyinaa yɛ adwene sɛ yɛka ma Nkoranza ate sɛ anantwisɛm afewei yɛbɛtu aseɛ deɛ waguo no ɛnoa na wotwa sompa Nana Nkoranza man hene Nana Kwame Bafo a ɔtɔ so ɛnan ɔno ɛna ɔkasaeɛ sɛdeɛ medican aka no ne sɛdeɛ Nana aka no nyame yɛ adoma saa nhyiamu wei ne fa ɛtɔ so mmienu bɛba so banada wɔ sɛ ne nhyiamu kɛse Nkoranzafoɔ nyinaa ɛhyia assemblyfoɔ na nipa a yɛabobɔ ɔmo din regional police commander regional crime officer ɛna prosini bi a yɛsɛ ɔde kankam ɛyɛ adeɛ sɛ yɛbɛfrɛ wɔn mo nyinaa na ɛde wɔn mo aba na wɔn aba abɛkyerɛ na sɛ ɛno akyi deɛ anantwie na mfiri ha deɛ a nana se yɛbɛ empower community bia wɔn Nkoranza ha sɛ wɔn nsɔre na wɔn nkontia anantwie no na ɛno basa wɔn mma kwan ɛma prosi ɛnkyɛ obia ɛwɔ saa anamontuo no ɛho enti wei ne enkomo no ne sina yapem adura nimu ova ɛda so ɛwɔ ha ɛnom ova ma mentie o kakra nsa na yakɔ ahoma so na yama yatiefo nso aba abɛkyerɛ wɔ madwen ɛwɔ anantwisɛm yi ho nana man hene sɛ woyɛ ahe woyɛ ɔhene o woyɛ aban adwuma ni o woyɛ prosi ni o ɛmfa ho wote Nkoranza asase so nko ade yɛsɛ yɛmpa anantwie ɛwɔ ha ma minti over minti o kakra na medase na yɛma yatiefo nso amo ɛnɛ baabi ahye bia fana mo fam ɛwɔ anantwisɛm ho no sɛ nhoma no yɛbietu mu a na wɔn so wakyɛ wakɔsɛm na yɛhu hia sɛ eni kwan sɛ yɛma kwan ɛma wɔ mo ba yɛ mpɔtam ha ana sɛ ɛwɔ sɛ yɛde nhyehyɛ egu akwan mu na wɔ mo ba ɛnkɔyɛ sɛ ɛkɔbɔtɔ baako ne mmienu bi ne mom ɛbɛyɛ mamu no nyinaa dea ɛba ne saa sɛdeɛ yɛka sɛ yɛ na fundudoɔ ɛmmɔ no nana anantwie yi a yɛka ho asɛm yi wɔ ho
Nkoranza ha bono east ha tachiman nom ne nkura hodo aka edwira ha yi a ye no wo mo bohye anantwe bi wo ho pa na se wo hwe anantwe a ye no wo mo te e wo ha yi a wo mo dabuo mu a ye bi wo mo do wo mo kwa didi san ba bede ya wo mo di nsamone ne de na ya na enta enye hu te se wo mo a eba sabio wo mo betwi fafuom hokora na wo mo ante ahaban mpo anwe a nana anya asam ketwa asase na wo mo nam so no kora abre aboa wo so tutu nti se ye kofie kora na wabo bayire wo mu ntui na wo mo famu a se tie bia wo mo nya famu a nana ode ne na si kofie no so etimi dwiri bayire no right nti no kwasem ni asefem sure na sa na ntwe wi wo hwe de ye ne wo mo wo ho anya free tete wasaje fo penso kura no na wo mo ba na wa hwe ne ntwe ameme se ye fa ko tade so kura yetimi tutu ayine eno nti na sese nananom ani abre no se ye pese yesi ano because say anantwe na ba obi aso se nyon na de o mo ba ye enso o maba na ansa na o mbeba no so se tie bia no obi na ayi police commander na fire commander e kan o mbesi obi so obi na ne o mo di ano na nsan bi mo se e wo pono ya so ye man nkoso o production ye mu ebepie mu saa se ansa na ye kodi bronya no na emoa no ebirum aba begugu baabi enhwemu a na ekoso ne se wono ma ehyehyɛ ye mfikyire ne ntokuro mo na abofo no ne adikurofo bi no no wo mo no de kan afrefre se wo mo mra ansa na agensemu nti wo mo de kan de na se da no duru so no wo mo ka se ye mpebia na wo mo de kan badada na wo mo hadada nti ye wo insiders a wo mo ye sa de no nti se emfaso de wo so se tie bia se emfaso ni so a anka emfa ho ne se de wo mo sika na ye de posi ne sojafo nyina ewura mu bi so still wo mo ba no e kire mfaso e wo so nti a ebinu ne nan na machire na ne se wo mo mrei obohu se posi ni nu a soja ni nu a ohene nu a anase honorable assembly member no committee member no a wo mu lidi kura kwa akopam no ebewie ni wo mo nso adwena akosesa na fe wo mo nso ogigibi na de hia ne se nantwie du eba saa ombe ma ba bi na nanka hwe ono ato na nunto zo onsoma obi a nokre onka se obi a so nkwaji bibi enti no opam on do fa ye nkwa ahoma ne so enti nana ye kwa ahoma so yi ye fre bibi garikio seden ba bia ya omode nantwie no gu no bu kese pa ya nantwie gum enti o de wo mo hu se ye ha nnuane no ahoden wom highly nutritious ntina ya omo ba ha se ukọ nkran sesa eba ne sa se nantwie ba nantwie nam bo yefo echa na akụkọ nam nti kwan bi so no nka ya na eboa nanso ye mo nantwie mpesie ne mo mba yere ne body ne banchede ye bo na mpesie ofa me da se bebre 0598994994 anope ye ka hawa anantwie de bre Nkoranza man ene anamo anananom ahia bambo for approach for immigration for fire for obia anamo anananom etunie mayentie wadwen kire good morning sir wode ne ba bia akasa free amen akusadmase ye da se opene mayentie o ebe na se no the born to family ni ba ko for ora no ba ko safa mo asma e ba Nkoranza ne 97 no na Rikano, Papa Miliana, na you imagine I can. You need to be patient. Police commander, one swap. You need a doctor. No, correct. And he say, assassin, a man here. The honor who quite or to me, so that a national national say, young son, you say regional, or no, or mine who finds it make us a day myself should be. Yes, I want her. Then ya gina pa say someone be bo emo be gana naso you na man yin carry men 6 something because utie police commander na sama waka utie fire commander na sama waka na kwa say kimi bi fi be bi na
push here. And you or come here, and you may not say, mind say, what can you? Because the name is something, right now, almost how you know, encouragement, and also. It is an after the breeze, almost into Sanamon. Now, all I know. I look at Obina, if I don't know to about my yoga maintaining. And this anchor, which means a chief is that able. May I think I could be a month for holding now, which means a commoners and a crusade. Nipa, the Cananka, Jesus, Canada, if she be a Kragana. Ganzanka, the Babana Basso. Right. Because the man, when he became here, to the council of comedy. Ghana, the Cabo, huh? Would be a Ghana for you, Ghana, you, Yama, and when he became not, but I couldn't come okay. Now, something in front of me, and no one for Condiso, every year is getting in a. Yet, you shake, and like I say, you know, my comedy. Some of the neck, I say, it is a comedy. And he said, when the narration can say, oh, my order in Yajuma. Right. What I need to be Yajuma. Now, we be one year, she Ghana high, those as Ghana. We did my sick, another comes to be again in a car. Little bit of it, yes, no. Right. Yes, I my drink, I can't listen to me. Yeah, that's a papa, knows what drink out the buy, yeah. Chirawa drink, if you say, on so can who be. And Nkoranza, me, and oh dear. Ghana, ya meno Adea. One so drink and saying, good morning. Good morning. Good day, baby, Akasafi. Me ba cho say radio bi ben na nka ma ne ko for ma ye bete wasam ni yie pa. Hello Osofo. Abrewa. Hello. Abrewa my nti wa no ye. E ba cho pa. Ye ne na ma dia ba e me je papa. Right. Ne me baba do tie ya. Ne ba jo dia e. Me ba ko pe ne ba ko yin na ampe nkwanso. Ade se me bengo nya bia no man bibi. Say Abrewa mi nya bia ni meji. Endi me se na na nya ba njo fa na sifom. Ba ko ma ye. Yo. Ne da se. Yen so ye da se bebre. Also bet my friend wa baso good morning. Good morning. Would any baby Akasafi? Mba cho yi mani Dr. Ame chairman ko yi. Ye da se bebre yi ma. Ma enti we. Mba yo mi de akanza na ntiri wa san so ngaka. Ma enti o yi ma. Hello. Sana ga nyobe. Mba jo sila na tikeni wo. Na ya ya pia fo ni ya yetimamufo yi. Ye sira na ye ni kama fu bi aka no ho. Tanzo ni nkwa sa te ne dia. Right. Ni nkwa no na dia ni free e de bo ga na ma dia sira na onfa na sifom. Na onfa ni so fa ni bia so ono a onyi su control na ntwe mpama mo ma nya sa nkwaza ma e bredo. Yo. Yeah, that's a baby no so dia wo de e ba 0598 994994. Enra nana Nkoranza mahene nana Kwame Bafo one na tena nkonwa ena afe aban mu mpanimfo efiri assembly aban mu mpanimfo ehwe bambo immigration prosi ene fire service omo nyina wo ho MP eka ho MP bobo nipa binu din se omo na hya ase a eje anantwie no eba na nana mahene si gina ye se afi wei oye prosi o oye politician yo oye hwan yo ono ena Nkoranza man ye ne dia omo bia amfa na ntwe ma eno na ohia Nkoranza man ye moa. Good morning. Hello, good morning. Morning. Would any baby Akasafi? Me pasa me Alhaji Sambo me kasatri Alhaji Sambo me dia jufiria me da se ya na na se pa o link papa wa ba wo ye. Right. Na na nyame shira no na mo ya se ya tempi ko so pasa ma ko to be ni ya woni maye. Yo. Yeah, obe hwe ho ne de ye kan antwie no so wakan e wo mo nsem o mbedi huduma. Ye da se bebre eno wo dia MP kan asem bi meyam hye me. O se enne ukoda saba entamu ha nkrofo mati tuntumi nko afuom. O se oba pemfo bi kura no ye boro no MP se dasagwa yakum obi a sa nantwisem ya yakum obi a asem no da so da ho aprosi 40 asem no so ane mia te se kwafre no aprosi asem no aprosi 40 so ye mpese be bie so ama yehunu atentene ne efise bia omunya emfaso bi firi mu
enti ɛna sɛ efiri MP atenaye assembly atenaye nananom atenaye nana mahene ne di ni nyina anim no ɔde ne nan esi fom sɛ afi we nantwisɛm sune woyɛ dehio woyɛ akoa o woyɛ ɔhene o woyɛ dikuro o woyɛ aban adwumayɛni o nantwisɛm wɔ Nkoranza asase so sune yɛmpɛ bi enti sɛ wonim sɛ woagye contract ɛtwe nantwie ba ha wako nana adɔntahene kan sɛ me yadwene nyankɔ so ɔse asase yi kura ɛda hɔ no anantwie nante asase no saakwa na yanwe hwe a ɛno kura ne sɛ asase no saa asase no bonse na ayɛ denden ne kase wode yɛ bibia enye ye ewura akora mpo ntimi mfu saa asase no so ɔmo nam ɔmo dwonso ɔmo agya na ne ɛkeka ho nyinaa no ɛno kora mpo sɛ asase no saafi bia ɔmo ba na ɔmo sɛ asase ekanum afi bia num a mfie bɛyɛ du ɛwɔ yɛ nimu yi asase kora bɛnya bi so adɔ. Good morning. Wode ne baabi a akasa fi ofori jaga meda se ma yenti wa no pay dokun kwanta yo ata mania jia nan kasa na mane jesin sama amete ya mpada kase an fondi bi wo ho na la se ba kwata enu afrika o no akwaji na ntwia bate gra obo ba power for two say ala tu an kasa na kasa no but one na sa se ai dubai kwata akwaji na ntwia ba no kasa wanu ba kana no na ho ya ba kana na ho pama se Nkoranza amembono so papa ma yes ya bonso ya den ya ho mata ya beko right ya that is papa right when you say na sin dey amount for your mother what kind of waka right na wala sin lu kwata kwa jiden chese wo da ya kale bule na na sanyo ko wura asa wura nka na de kasa no obi antie no right ya da se bebre krowura na akasa no obi antie no ofori jaga no o se say ye fresh sampanimfo no regional commander regional crime officer ena prosenia ye so de kankam ye frɛ wo mo na ye no mo kasa ewie na sestel anantwie no ba na na ma hene sɛ ɔmma ho kwan ɔbɛmma kwan sɛ Nkoranza fo choboi mo nsɔre nantwie ba wasase so a mo mpam wo mo mpanin kasa mo mpam wo mo mpanin kasa kwan am bɛfa so am bɛpam wo mo bia no mompa mo mpanin kasa ekodu ne eden a ye mma kwan ma prosi ni bia meche obia wo nantwisem ho se wapam nantwie nti no aprosifo bi firi techiman ade na nantwie no ba munye o mo techiman nam do o mo ba o se o mpene sa ade no kura ewo ho enom enti well of amaminti obrifiri na me no nwie na fe yemfa dwumade no nsi enkomo we ya pagya ye nya akire die ochina ye beto aso ade chefia dade kura de bobo ye be jai ensem ni nyina agum yes sir Owoahene Nkoranza wura na se na no na wo asantema mu a ho sampa Nkoranza tumi pa na akasa se enya de a obesososo ama anantwisem bia esanse nananom di bayere ewo ye mpotem ha wo mu ni nantwie ewo mu se eduba bi a te se mampani aba ha ye de nantwie gya no kwan de nanso ye de nantwie bi gya kwan no na bayere no nso ka ho nantwie papa na ye de gya wo mampani kwan no wonderful sa pepepe ne nantwie obedi nsemone enti se wo nso wo ye ni yi a wanim bete wo na wo de nantwie ni ba no se adwene mu fine na ade ba adwen papa mu na ade ba enya abonefo sembi ena hyehyehye wo mo adwenem ebewie na ebinom kura da na kwamukafo na ebinom ofa binom owura mu a se enya sa na eya adwen papa eye negotiation ansa na wode wajapade beko baabi no se tie bia se kai kura na ade befa wo be hanka na ade akọ wo kọ no nso nim baabi a wo kọ akọsoe enti enu nyina no wo mo hwe ho asem nka ente sa ade a se de na aka no ye mpa na ntwe bia ewo yempotem ho systematic president wa press enti ye wo kasa die eno ano wo se nkomo eba bia nso no
obia tade koso no ewura kana ebi say ohaw na eba no enura kra meeting na say ade ba kwa ben say enne Nkoranza ye baabi a say aduane bia ho be ye den anye banche nso ne banche ho ne banche boeden e won Nkoranza ni nyina ya nantwisam yi udua ye mane nyini mpo na yakwa akɔwe ene baabi te say ahiayim banche pa se obenya no yo wo mo bonsu na agya yakwa enya nkakra kra nti wo mo form na na fa na nansi form me da se bebre yewura apam na ote ne nka no systematic press na ode ye call Facebook na Sompa TV no eso na yade ya nadwumadie no ebesi ha ennom na ya sore nyame ya adoma ochena yabeba abetoa so sa nkomo ye nya achiredie yebedi nkomo na wote se nana kan se benade ebe so nantwie hu meeting kese ebe koso won Nkoranza ha eno nso Sompansa ntwerefo yade ani bedi achi ne besi bia yebe ma waso ate emunsem atiko home store sa no pay brabeto fridge TV stand ceiling fan gas stove home theater ne edemo neema etesa afi emo anwa anom dia obennom ntosi e won chance mu sade ne mackerel o ne nyina bi akuafo mu de wom afidie solo motoburu no na opete ono baye so aten ane ne ekeka ho ebebo apa na atekwa na hina bro sana se magazine dada mu 0243 629295 yenkwa na yeton ne man ma factory price enti yeji ye hudi ankasa ye pa ye homra ne se ton factory price anopay Dr. Oboni o doctor say watena se ni subidi akoma yade wakoma bo peri wonya adwuma bia wonante kakra bi na wote so mepa chawo bo moden ko Dr. Obo ho no na onye waduro kama wo ho beto na wo ho besano ama wanso wanya ahomka watena se ewo adehyeman edura kwanso ba bi ebu gas no 0249 761 508 woni doctor eni nkomo Tabia herbal product Zanike me booster mo nipadua nya hoden na yade ba onipadua ma akontia Zanike no eboa eko asekeka aniposa ene ahohene sa yade ne nyina ebeyi afri ho ennom afi herbal capsules no eno de eyi efi nipadua no mu detoxify nipadua eno ena eba no Tabia herbal mister no a wanuma tuntim ni di abunu malaria typhoid jaundice ni nyina ebeko wo ho beto Tabia takum eduru fiada emma no to bruta wadaroma eya pebi na to fakofie na wankasa onya bia obeye madanse ni ewo eye Tabia product ho 0243 686861 herbal pharmacy ne chemical shop okwa ubenya bi yebekwa afuom a a Divine Winners Company Limited or Madro Vita 05 anope wote wo monka wa afidie so wo se kopebi eno nko ane adura ya danso wa ewodwa so bibia ye all weather all product all akuafo adwuma nyina mammo ayema no baye aduna no enam adanse wo mu chapo wana yusubie adanse enya sem ketwa bomade akọ Francis Teria Agro ubenya biato Alpha Omega ubenya bia asua no ono abontwibo asia kwa yerede agya sei ho 0243 852751 eho asama enono afi 3A Herbal Center ena de 3A cool capsules abadwa so aduno eye cocoa aduro ye pa no mrane se cocoa master cocoa chiri no kokokokokokoko ebo cocoa galaway ewurawura ntini ahrawa moja ne brebo mu cocoa ahunta nyina pai tu ase efi nipadua mu enko nsan mabiem eyadura no enampa anuanom cocoa se na ne eden na ejejewo ha wadwene afifiriw wode yusubi nombe ebetete ebekọ mabiem anye no nko ne osisi yade ana yamtim onya cocoa master wankasa obeto adi na we anije samane mama nije ho ne se ubetima anum akwa adwuma asore atukwan akobedwa mu ente se koko nuru nkaye bia onoma na akan na oyafunu cho no dabi we dia onoma ida boko ewo yam na ahode ankasa nso de ebo adwuma ankasa pharmacy herbal ne chemical shop bia ewo Nkoranza ba bia ton adro Nkoranza ha okwa so pe cocoa master 3A cool capsules on adronudin enono 0546
107 107 Osa yade a ne ho ahomte udidi abue ekom de wa abue ne nyina eye osa ena ye osa mesrawo ne de nyame adom osa ose na ne eden na waye tamfo tete wo no na no aduraba ano aduro no ye haxa mixture ene haxa capsules osa tamfo ni baabi eto aduro won Nkoranza ha bia okwa aso de ope osa tamfo frɛ number we sisi a 0240 238310 wone wono entu anamon ano pay 21st clinic echeachao na waka wo se adokota for no ada so wa adwuma yemu yempon ye ene yebehemu a kopem nonum ansa na yapon yade bi e hawadwene ntinimu ahrawa mu brebo akoma mu fa ne nyina akọ eye 21st clinic na sciatica ne de yete ne te yebo yensa no ne se de yade no ko nyina ye bafua enupa infidie nimdie ayede konsa ayade ene Ghana ha metimi aka achinje bia ni ho ede men se simebo se dokota bia aka se osase ateka yade a oboa osua 21st kan ka ye agidin anya animonyam ewo ho nti ena ode ne ho ekotwetwere animonyam no ebi na ka yaresa no nko ade a eye se ateka yaresa eye 21st clinic anopay enkrabata dunum ni nyina ya bie 0540311311 Vibrant Multimedia Printing and Design Solution ni anopay wasebra obey your printing nyina general printing large format printing DTF photocopy oya na duduom dosopo obey ni nyina scan and lamination poster banner ene ne keka ho back customization no a JC customization T-shirt customization and printing no oya ni nyina bi picture framing Vibrant beye no kama ede ama ne nsa no adwuma efese abrante no so Vibrant no no kwasem ne se ne hodwo obuade ankasa onim nipa ho kasa na onenu hia ubedi di America ho adanse sabe so adwuma na oye no nyemfa so dosopo bi nti na nani abre na mu se be ya ye ho be han ye na ne yakoma pe ye nsa beka enti na Vibrant Multimedia eye adwuma asempa de 8 ya assembly dwama bro sa no esoro hwa ani DC office nhwe ni mu traffic light hwa ofra bro sa no a obia betro Vibrant nanso free number we sesi ansa na wako 0245463216 ofra ono bedi nkomo Dr. Mark sa watena se anopay e St. Mark's Natural Health Clinic one wo osa yade ahodo nyina yade bia menka nyi bi mfiri mu jese yade a enidin ode kwa obehwe ede amount oye lab test etwa scan ahodo 0592928686 wone no enkasa na Dr. Ansao yade New Market Desmond Abro sign no mu ha ena wo mo ewo Yichre Herbal Centers of Mame Esther Nupei ode abadwa so Esmond Co Esmond Bon Mr. no ewo ho Esmond Pan Mr. ena Esmond Malames chese sofu mame enura ode free Yichre Herbal Center abade yichre ampa enunu ano ena me de me ye chinjegifo obisa me wife kro beka kire me ye chinjegifo pa nya ade bia na me gidi rough sa nanso no metimi aka no pay ide dance pi a kire wo se Yichre Herbal Center wo munuro na kwasem ne dupa so bi hwe na ebeboa brasompa adwamu ha enuru nyina ba begu ha 0246775319 ofra o say ote ho asem ewo sompa nti wo ba betobi Bojebo Ventures anope ba sika mane ni sikaje obeye amount ene de Bojebo nti say ye ha ye ho esora no patututu kodi lie so ewo bank no atwam okọ Bojebo ha obeye ne simple e de amount ubi account o ye deposit o ye withdrawal ana adwuma bi a pesa on bank ye bank bi te say Fidelity, Eco Bank, Access Bank, Carl Bank, FBN, GT Bank. Obey ni nyina ede amount. Oye agent enema iswe G-Money ena ZP. Bojebo Ventures buy into ene colleges of education ne university kro say si aye bi school wadaroma koye application no bi ebe boa papa ebe contem ho hare obey bibia kama asempa de etio assembly dwama bro san nchen hwa ene dis office nhwe ene mu 0248089463 Dr. Magashi say anopay watena say osa yade
honamani ene sunsumu yade nyina fabra no nea wato nsa ene nubone numu ntentan nea chese abodamate esi ne so Dr. Amagashi beso ne duro na obetia abodam no ebekọ ema biom nipa ne nkwa na nyina etwera na yade ben fakọ Dr. Amagashi ho na obetia yade no efi se ahaban kasa Dr. Amagashi ote afei ubetima friend 0544 580-936 or takra de kaswa akra kumase ene mia bebre ofre na obejo so anopay nana one collection frefro say oton tade bebre t-shirt no or Lacoste ena t-shirt ankasa round neck and v-neck bane gentra or gentra ne short ena cap out de bebo so ama wa ho sese no brande kama office wear atada betima sha kwa adwuma ubetima sha kwa asori ubetima sha kwa program bia na one collections eton bi ene niema bebre ye bie school yi no nkwada no socks no ko na kotobi afi ye customization no asori bi t-shirt ye be ya amawo ayi t-shirt ye be ye afi program bi amoye hu t-shirt ene dwuma bi a wudie t-shirt opese ye twere wudin egu atade achi ana ye de gu kokoso a ene nso ye be ni nyina ede ama Nkoranza runabout MPP office in Chenhwa 053-266-3264 babia wo Ghana ha omoye nationwide delivery okwa obeye ama perfect kitchen and pub aduane pa adwasuo eye ha so ofiri efia chiriba aduane eye perfect kitchen and pub ya jollof rice fried rice indomie ya fufu ne nkwanya hodo plain rice any aduane asort pi anopei udru ho so anom de bia ope no wo te se nsuo wonsa ebeka bi enye no nko ye adwuma juada kopem kwasiada anopa no nwotwe kopem anajo duba ko ya sha adwuma se anopei brana bedidi ye aduane aye krado she tutuo jinam bra na bedibi na ebeboa wa nkasa ewo honnom udru ha unya baabi tena dwojo ho enya daji didi sankwan etena se ema ho dwo eye perfect kitchen and pub nko a ena benya saade no ye wo Y Junction ewo chechima kwan no so Stevo Wood and Hardware enchen ho pe ena ye wo 0256 031 901 perfect kitchen perfect food perfect health enra na ye ka tro sa brantie bi owura bi o se na dwuma mu sika yasoma ne se onkoyie ni refi ne ho ama sika no all pack no bia ka echi animu a bank animu a moto bia na esi ho a wode si so ana all pack no na refi ne ho ama sisi ai no ebepem sa abre ye hwehwe a ye hunu abrantie no ani dakoto mu gye mu pa ne nsa da ne nsa yam esere se ye mo na ye dwuma mu sika wanya sika na wawu edi esere mo ma ye mo ano na ne nsanka uhu a ubetime ede aba sompa ha ana de beko GCB ana fra abrante no 0545 005592 enamoso yehu a wase dade ebeye bebre adehye anamotentin bia wie aboboa no yebeda systematic press as oboa me papa no pay yewura pam enso ebaye ebesomye ene wana aka ekire nyina yede obi bias na wana yeda wase kese pa no eye yetiefo a wo mu etie yedwumadie anopa bia ene da bia yeda mu nyina ase brepam ebesenhia